Wabedia dance as a resort no ekoyie eno no de benya the first choice second choice ne de ka hu no ankoyi aha na se fourth choice ne fifth no ya consider no ne de na ko nti no pebi man kwada no sabra wo fefe no enne beboa ye wo English language books a wode wo e wo homa basic kwankosi JHS3 history of Ghana RME computing creative art finest ni nyina da ebi e wo ho afi coloring and writing for preschool so ni numeracy ni language and literacy no KG preschool for ni KG for ni nyina da ebi ewo homedafo wonya bi ma kwada no a ebeboa ne pa wo mo JHS level ne de social studies English language science and math computer ne career tech ni nyina da ebi wo ho de man kwada na schools no muntie ye ne mock exam terminal exam midterm exam ya set question no sans supply we leakage bi anim akwada ne twa wotwe ne se wo siesie no aboabo ne ho hwie baby si ne mrade ne waso ni nyina binti bibia anya na de foforo enkrade obenwu odanso manifesto kuma se de putuoja ye ben station wa ahoma ne ye 0243 299 938 and 0540 755 465 bookshop bi yamu no perfect mu me enya na ubetumi agibi ewo ho anom ne awa adwaman so ebeboa ma onipadua enyine yie eye vitamin no efri se enuanu ahodo ahyemu ma calcium wom omega 3 6 and 9 protein kakra ni nyina ye enuanu aburo onipadua ni nyine ne nkankro cafe nsembia nim entu ya panyina unum bia beboa wo akwada ne nso no mo a ekoyie papa bia na adwene ma wo mwede nso ye fe enti kala abusu wa adwaman so no enfa ho nto so na wo de bia ma abofa na nom kokoba ne sa emwa no vitamin kanom ne na ahodo na wo ho o vitamin choco banana strawberry sanso na vitamin champ ni nyina wo ho nom soya milk drink no ni nyina wa adwaman so wonya bia beboa wo enti sa nom ne bi bekɔ ni padua ne mu a efutu ne se ma ne nya vitamin anom ne no FIFA World Cup no eguso ekoso Otec FM the World Cup Village 2026 no eguso enso de ma commentary ahodo ni nyina oba beso ya sena me pia ne woton bebo ho da huru di ama ene mpanimfo nkasa 0240 889243 ana 0247 995160 enyuma dama ene bua pejaje ma yenu ayedru awie na ensema wodro nyina da yakenkan dia mamo yensamfo ofadon entry bosia ko labo sinema ne mozi adama Facebook no YouTube bia yedem asomfonom ne dia yam yenu din mami ajwa nyanta tando meni abrewaba kofichumesi afi kase no emu ensam eni Asem Beba Dabi so number 1 na sem afiri ho bade emu onyan papa eno ewo atwoma mponua mensini no emu ewo asante mantem ha ara ho sem afiri ho eba ene se adehye bi o akwa hu se ewura bi afrim na wonua no ye hwene mfie no a o mfie be aduonu enso be ni 27 mu ani na wo mokwa no wo makwa hu se wono akasa nipa no ya chechire no de abodua mu a wawu wabra ya chechire no de abodua ni mu wamoko ho no wamoko hu se de ne body na ye no adehye bi asusu se bibi kwa so wo ensamachi o sansa sade ne ya chechire de amantam dua no a enhyeda na ngoma sa a wawu be enna be miensa wo bi ahu ye kosisa adofo bi kotwa mu wo ho a wo hu se yamantam no de aboduam a wafiri mu na eka ho bi ema assembly member wogina mu ma de hia wo ho ene kwame ageni mboaten adi nkomo na honorable Samson na kire se wo mo de mu ko wuri ye no etwetwe so papa wo mu hu ne sa kwa kosnipa no wo ne obi a wo firi mpatamu hompo enti obi ambe ho ne kra na wo mu nhye dan hu ba bi a wo firi ye ba mantam ne bodua mu wo ho asabre wafiri mu ni nyina mu no nananom mpanfo ya mamra ne amane wo ho no asabre wakora no a wo mo de asem no ede ama aposifo wo mpasatia sabre wo mo na asem ne wo mo nsem a wo mo ehwehwem na ba bia nipa no afiri na busua wo he ene sa kire nsem ni nyina da wo mo de hwehwemu na ba betu da na wabra no abo kasa no ensem bia wo de to ama ne bofo anim eni emra dia ba for community say obi asane ho na say arajo na bobo en party na committee chairman ko he na say me ame banti na no pa me beduru ha na che say alaya by ko he na 28 30 na me ma dey ni say on free promo bi anyira na say ni papa ni fo bi na akunu ba bi
me imagine no na tena ba because obi a obese na akofo ka bigidi say o krom ha aya na ko bese na akofo but you say a press woman very and obuso be page I to me mu hwemu ye hu me be ati from ha Ghana ha man nyina who say abai be free osu adwuma tade no e hye no abraham afia se say me ka say dey o masi amu because na asai we ye nti nananom any environmental for any Krobea no and so number 1 me assembly man no na say mu no but bishani bi ti say na awo bi maya obetimi aba na yehu kwa befa so a obehu ba bia esi delicious so atare na share chese obi osu adwuma but say say na emwa ne no nti 7 ta fraction utimi emene ho and utimi enya but office say the necessity no which is a so akwa adwuma fa ro apon na bisi sa na me madwi mu de sa na me mu abusuania yekotie nini honorable Samson no de confirmation wo nyina da eto ya mane boni kwam ya gini boaten anim ya kwaya ni mara hosem ya bia poye mantam no mu Adwaso town electoral area eno ewo New Dwaben South Kropon mu na abiaye bia ofre ho no mu trom Dominion City eno akwasi etwa mu ya adehye wo ho no mu kirese wo kohunu krachi bi na mu ewo abontia na enya asem keto akra na ebra krachi no kohunu se wafiri mu oda ho nom no ene boxer shorts nko a ene ade a ehye no ya wode eda ho nom a wato ne nanom wonsie do enti amane bonu gusu koso na abusuafo bae na o kirese omode hye Isaac amano ana wo frɛ no na krachi wo pamade udru Koforidua Sports Stadium ho nom a ho nom pe na ne shop wa odi ne juma ya won maba behu se wato na nanom wonsie do a oda bonten sa wo bia nim de nam so ema wo firi mu nanso de nipa no bi kan se wo ho se de krachi no boxer shorts nko a ehye no ene se de nipa dua sia ya woda ho nom no a ene nipa bonfo bi ana edi na wo no de na firi baabi aba beto ho no makwaya re ho sem pa na eno na kan ho bi na Adwaso town abato mpesua no assembly member o hwe ho no me Samuel ata amo ana ode nsama hodo atudwa no kire se oba mpotam ho no mo abambo ho nsam ya de wo fom pa enti ade a asie enhyeda nya no wanwa pi to sere mpanimfo se wono mo nyere bambo mu nsam fambo mo se ne be na de asie daachi bi eni akire wonsan hunu bi. I received a phone call in the morning around 6:00 a.m. that there is a dead body around. So as part of our duties and responsibilities in the community, I have to also come around and see what is going on. So when I came around and I saw that there is a dead body around, so what I have to do is to inform the police for them to also come around to check whatever that they will do in spite of what has happened over there. So that is what, for me, I was informed. So saying the dead body that I've seen, then that is the only thing I can say for now. That's the only thing I can see for now because I can't foretell where the body comes from or where the person stays. So we are waiting for the police to also come and do their investigation so that finally we will get to know what happened, what really transpired. I'm very disturbed because it is not pleasant. It's not pleasant for you being in a community and all of a sudden hearing such news. So what is happening, one way or the other, I'm urging the government to come to our aid because looking around, the security system is also bad. We need street light to also be fixing in the community so that one way or the other, if supposing there is street light or there is light here, probably 1 or 2 people might have seen what happened. But asking around, they said they didn't know anything, just waking up to see that the body is being lighted. So probably I'm pleading to the government that they should come to our aid and assist us because we need lighting, we need security here as well, since this place is a developing community. Assembly member Adwaso town electoral area Samuel ata ammonia tin kan na no achi na de hye bia won potam ho no mo a wo hunu se krache no wu eda won tene so no wonom se ne nsentwerefo edi nkomoyi ade ba ko a ekoso obrebo no so ha ya address wo municipal Lujabe South Municipal Assembly amumwayen ye kwan a yeriba so e wa ha no enye ento ko bi di bone wa ha ofre police news makwan ye ofre obi os wakwan ye ebi ejaculate bi to ha me fire service so mo makwan na nyewu the past administration omonfie the president also monfie ti yes say omwayen na yakwan titru yakwan yakasa diska
over 550,000 aye kwan no bridge awie ye pe machine be twakwa so make kakra bo no so was kakra because say do anwumra street light wa yan na provide ya de e kwan no so ho no so na nye o se bo ba no bibia mo kon wifi ya to covered ye ya to ebo ni we nyina aye hia se bibi ni a e betimi afi other police or fire service and na say emmo e betimi afi bibia be den aba be boan but obi amwan we found living home where who am kasam and he said the basis he said me by on penny was sorry them crampo and I one friend me say memra me be do say obi abe come service at and yeah wo abances admission on you make it deal abusuafoɔ ne atie yade hye bi ɔmo wɔ Trom Dominion City awudi akɔso wɔ hɔnom nneɛma bi osusu betumi anam so ama saadi yesi ana ɔmo ne yɛkyɛ na yɛbɔ wuram ɛwɔ nsɛm foforɔ ma werɛhosɛm no nso bi asi aba bɛtɔ dwa sɛ krakye bia neɛ pragra ya na wɔde yɛ adwuma ɛnoa no wɔde kɔba adidi a saa bere kɔɔto ahyɛ sɛ wɔnkɔnkɔdam mfie no bɛaduonu na ne bɔne a wɔde nyina da ɛne sɛ akwadaa kora wanya mfie no du na 14 years akwadaa wahyɛ akwadaa no ɛne no ada na amanneɛ no kyerɛ sɛ asɛm wɔ asi yɛ ne tikyɛni baako ho bɔɔ ɛnyɛ ɔno nko ada baako bi kora so ka tikyɛni hu a wɔn nyina da adwane a wɔn deɛ 20 years a yɛde ama prageni wɔn deɛ wɔn nyanya bi sanso wɔn adwane a aban eguso da ɛhyehyɛ wɔnom ni ama ne boni kwadwo akrofi kwati ensɛm no akyi ato yɛnkra sɛdeɛ titiɛ no moma yɛntie no yi wanya fishia eduasensia your friend Joseph Nyako or your pragia and as a tricycle obo mutwi bi no bi ewo odumase problem potem ho no mom na wabra omuso ne pech no na sabre abahoyo a wanya fishia dumienu 12 years ene de ne mfie ne eye dunan 14 years o hwe eye prostitution ni mo a te say wanya 14 years na ode to ne papa nim say sa abrante mfie mienu atwam one ne dai a wambo ne ho ban and I feel so. I for the teacher, and I for me, no sooner than that, almost so I'm one combined. Now, send me back to Jawa Brava, you ain't never party say, or Penibi, no, a war and Potemwa, or no so at one match, a play, a question dema, Sebio, on any air down one more. Now, the papa, or yeah, you might be before 40 Asem, and of course, dogs for Asnaye, Ekobama, near say, or papa of Abemuebi, as on the Bemu de Nako share any fear, or Nena Sebio, Adia Gra, on Plenty, dogs for M1, and Pat dogs for Ekodu Hono, Nasa Bemuan, and more Ake, in Grama, where Johnny Edja, Bayuano Hono, and no, Enna, Openia. In a bar, Openi Peter, Adamte, I want to appreciate Edwin Watch, or there are some local down posted for my posted for, and so I you any moment in the coil to turn on chest say, Aya Bemwene, Yachino, Joseph Nyako, when you appreciate the sense and if you mean and on any die. Posted for soon, move almost the moment in the coil, no much say, now by your sabra on any down or one who bind, or did to one who bind. Now, if you want prosecution, a year with check or chair say, Oko a year Odumase Krobo, I Sabia Polyclinic Nibia Ohono, Abemwe, Ninkaka, Edahwa, what you say, when ya sa Yadwaibia, all Shasu engineer drew anti-retroviral drugs EB, and Nunti, and I'm so Emma posted for court, Koji, 2 me kata say, on per se, a year I Sabiano, a dime Abemuano, Napomudin wants them Eddie 2 Eja. And part court man, we ma clearance or Mokonom Koji, Emma, I have Sabiano, it to me at the prayer, a court, which say, I've been one and your sire, DNP. Now, ever told Jano, and on the Sabbath, and say, when beam, and now, or Sha, or Nena at the da, said you, Oma, Moban, or just any teacher, the teacher back home, or no sooner not dama, just say, I've been on it bed down on one who buy. And don't see, also say, teacher, you know, and so will be, and I for me, no, so, or not da, Wapo Moon in a heading. No who said the nya in the pre, send the family union and a teacher, no, or to Pia for Jaya, Yashon Bebia, you won't. Post for Chester, on Pepper Motin, I could just send the party and say, training a Kahwa, on that around the shaft, Dia and Fana, a year, Abemue, and Omatini, Abemua to Sabnako, when you to share their sense of a fragile rider, and soon the bed Dia and son of from me, no, and another Derek be a count.
nti omo hwe omo eno na court seed na say abemu a wanye fisher dia sensia e ba de sen na anu say wo ya de bia enye nne na ye hwe onkrata mu a achepa afọ default so be ko jindro and aso hu ko hwe so jindro a e say de man ko for wo say ade ni bi na o de teacher wo do ma se krobo ne potem honom eye timu posem awabo timu posem be di bone and it concern any man church onkoda eye aban kukumu efia pole edronu no koye djuma din na ofamboa eye Ghana ban etimi no kase na me fie de ya abrantie Joseph Nyakwa wanya fishe da sense ya wo so say HIV ya do abi e woni mogemu a pokot share ma ya sabi ande ne hu ensem abetudwa o masisi bi ase bi woni mogemu a on de edro no onkoda eye aban kukumu fisha edronu a wa shase enede afafo from yensa no ade aposifo egusa omohwe ngwachi kwan nese esi no obi en wode nam no wode cheche no ne akwadai one ne da akwara se 12 years or 14 years teacher ni ndie wadwane ba ko no so ka ho akwada ba ko na nese nipa miensa en wo mode adi no de ache no de 20 years abanse onkodem asemu emu ade ne sisi ewom pa anti Onimpa so obizo ba ku on say e court ka so nya na adwene se obenom ne anti wi chubara na se wonno madru obeche yade no na abecha kwada atofo de abusiafo yensa fam nko ya chibiem ewo apoye mantam ne mu afijase airport community eno ewo New Jabe North abato mpeso na se kropon no mu na rohosam efiri hono mo ba kire se abusuan bi nipa miensa akom na yeso ade echen ya Tim Keja na amanebo ni chire mu se container eya bi na busuan wo motimu se wo mfie na wo mokokoda ade ache ya bopunu mababa wo mumpie enti na wo so obu container nani no wuram na bra wo wuram no enipa miensa akoye maame ya wo no edeletishi abamfoa wo modo mo nsaka na onkane ho eno da nchen ya Frida Ajay Benson ono so sa Tim Keja akwada ketu a woka ho emfinhye dumienu abayo a Juliet ena ono nso wofre no ono na no wokeka ne ho nenso emoja nko a ena no wopusa na eno ka ho bi ma dehia na won botam ho wonte won ho ase entapuema ntam ne mo ya resabia kase na ode adehie koduruye na eho na pomde adwuma ye fode betudwa se Frida Ajay Benson de wa ye nyame dia dadadada ansankwa no mde ne ba maame no ana enkwa woni mu nanso oka no ho kwan bia so ne nyese okoko ma no ena akwada keto adumienu ne de emoja na no wopusa na the cropoti enam so de apomudi adwuma ye fo kire se enye food poison bi anase wuduro bi na akomu ni paduam entini obeye ne se oba be paapae na Frida wa free mu no hu the cropoti enam so ema wo free mu no hunu de si ya na dwono a akwakoba ni seye na Frida yi ne nkanche ma wone ne koba Kofi Buache ena one nsantwerefo bo nkoma na wo kire se Frida no o maame wo mubusuani bi ba be ware sa weekend yi etwa mu ya enti aduane no ho nsenkan nyina wo monsa na na ehye enti ananu fiada na nadwo no de container nanimu hono mo na aduane no ahodo nyina na ekoso ya akyese mu wura dem kwa na ade asapa enti omuntumi hu ade kropoti ekoso saa be kakra na de kwakosi ade chemu a akwakofa sa wo ye nini awrekosem kesie edi aba na no na aka hu bi na ade hye won potem hono mo kire se container na Frida ne maame motimu no asase a container ni si so no ho nsem ye bibiri ene entokwa ekoso wo saa asem no ho ene ntrene anipa num bi bo no ya tino so ayi anya asem keto se ye bede ne nkwande firi nsa no eye bibiri nti ade hye wo hono mususu se ebi ya asase ne ho ntokwa no ene nipa no woni ni di saa prapre no etu na mo bi etesa nam so ama Frida to na nan mo nsedo ani o maame wato pitia akwada ketua emfinhye dumienu no nso opumoja saa na so afijase district police command na kire sa fail ene wafre mu hwehwe mu ahodo ase a o be hwehwe hu na de property nam so a saa reho semi asie yenyina we so na ensema hodo boabo no de bra mu nyina da yemfansi yensamfo panyin of a John Entry Bosiako Labo na bedi atwe na nakwadwo apia Professor Kwame Ajeni Boatin Papilo enobefia bwadwo a Sam Solomon Nimo Asaribia Diane wonu nyina eboaye ewo kasie emusini amane mozi
ene wono ye adwuma ni nyina Facebook, YouTube, baby a nada menti uhyebi etie ye ewo ho asomfonum ne die me no medin mame ajowa nyanta tando meni abrewaba Kofi Chumasi ye kono memfa happy birthday wish we enko ema Detective Prince wo Asqua Divisional Police Headquarters Asqua na wo Detective Prince, happy special birthday to you. Enkwatenten dia hoɔden wom ene na akwakoya wo dai yesre wawrade ho edema said yo bohum paye bia afeda sese na aye adanse happy birthday. Yes so amana na Krobea Asante ene na bedwefo de Asem Beba Dabi dwumadie atwaso yakramo. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Hey, Unia, Pavi, and the Black Smokes mixture no. Malaria dronana. Ani, say nam sa. Ubeje di sa menim wife nyina ye testy positive. Ya num bie no. Say a ku malaria money nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye Hepa Plus mixture no. And wodi we nsu aba. Sentia. E wo sa wo immune system. E strong da bia. Enti Pavi e support immune system no. Na Plus Smokes no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonum ato, ahomre no msa. Acha kura 4 days na Pavi and the Plus Smokes mixer. One no to malaria na se kura. Anya sa dia ko hu doctor. Fra 0542 778572 and 0542 807907. My dear ready pa. Pavi Plus Smokes and Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu kan. Our pharmacies na herba shop. FDA aje edwede nkrato yatum. Hey, Opanyi, Mashusha wache. Sa perfect series books here. Oma mi koto obi mame mano. Owe jajai. Abua wamo se wo to make kinkai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu akra de ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no de jai. No de animdifuo ene tre wa nwuma bia. Owo crèche, nursery, any KG, books bia bi. And owo science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP nina every basic 1 equals basic 6 English every basic 1 equals junior high school ne ban combine so a o woni nyina bi English nom and maths nom me say books be anywhere perfect series any bi na GS any naka enso am approval into obata bia nkoto be maneba and na say we de so ko bi kura betumi akotu akoton amani students o na eno kura de what table no so say hwi wo mo say set mock exams terminal exams and midterm exams at the mass schools so here womamu a atufo nko aputuoja station ho a enkran down so my first up and womamu bia yetonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465 perfect series. Your world's future is secured. Apomodin mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plus Smokes Hepa Plus mixture etutu malaria na se kura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin hu hia me yie esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa Plus husband. You the why Hepa Plus husband and you also we Hepa Plus wife na abano Hepa Plus mixer my dear ready pa Pavi Plus Smokes and Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfie du mienu kan ho our pharmacies na herba shop atufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDAG edwede nkrato ya. Nansei mi amedi ho adanse pa se made hu na kofam. Ade ban mi o ewa chiro mi woni ye papa. Asade ebo asi mani so. Mani ne so ye wisi. Eso ye mikusu. Mani prunsuo efemfeme ewowo me. Ensem sei na wo kadia. Ehia pa se Dr. Reni be show. Bra by Grace Eye Clinic. Ma yemfa fidie nhwe wani no so. Enkosi wani na chi. Nyehwe se de nyoma sitie. By Grace
Grace Hospital esanso obia yehwe asomo ehwinimu ene eminimo mehwe ENT clinic etimu amota kwan mu minimo ana wasum tai kekau ne se to de nyoma hodo awura wasum setakra yi wasum penti hairpins matches ene nyoma hodo awura wasum no Mr. Jai nebra my ENT for ehwe wasum ne famao da ben na hunu dentist e mo hwe wanu mu ma wo wo kaso bi ho no kokọ na chi bramie nye scaling and polishing wanu mu nye hwam kama wo se na so abua bramie hwe ye de bi besi so ma ye fe anampo atu a ye besi foforo de ama wo kaka bi jejo wo se ye tu a ye betu enwema amaka nyina opesi ye befie be hwe wo a ye be ba by Grace Hospital so okumase breman eben DVL office no bibia ni amienkasa 0244 97 68 05. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi, Asem Beba Dabi, Asem Beba Dabi, Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua, Ori abe, Akusie, Oti, Quantum pon mo, Sir Orni, Marika, na o, Okokodoro. Asem Beba Dabi yo, Yesu woha, Yanbisa Peter, Otec Asem Beba Dabi woha, Wuko tie, Hefa piao. Adonu mubuhura, ayeye me na asienkam. Ise nyuma obia ni nyuma, nyuma ne doso. Nanso, di odi amanipa no, eno na eden, ohweso, edidigi. Otec, nyame ma won nyuma no, enkoso. Openia wo pie dwuma, enkoso. Nyinkyire, enkoso. Abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma wo mu nyina da papa mo won ahoden ahoden ye omo dia eni se ame no kasa no pai enkwa na wo dia ma me wo dia asem ye wo so wo dia sene ya metinya tia to obrani hu hwibio pata ya sede na ade ache na ade aso bi bebi so wo mo so na ni asem wo edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwo no tuturo nso omo mpaaba omo da so busua ye wadwuma na papa wo ye ne chense we can say ayi ni na asienka bo wo mu nyina ho ban e bibia ye tia e mo brofo enyanka papa wa yi bi Otec mo nyi nkire ne duma ni ntumpon no mo so fa abotire odo ensema ya no mo tika e ye futu sema yo ne ya ne ya ne kire se wo mu gu ye ni ma se nya sa no mo tie o mo ka se duma no mo ye no e mra wo mu obi ani ma se ne mo ye yo kaka ye ne ya no mo papa nka wo mo free sa bre do hwiri kopum bra odu obia bekọ no de baba betena se a se de be ya on be hisi na bibia to ye no awurade wa ho odin no tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopum bra wa obefi woni mo nyamo adum ni amen ya say amanfo akabia omafutue usum say enye adwuma se ye be pese ye be frɛ wo yere ya one ne wo hoi wa ena obaba no e wo fia ha obepe mpe we no le odi kushina no ne ontu tunanu ontu mate se o so obetu ama obwacho mate okay okay mate any edase aja be ma mi meet you asema ya woke makuma urade be ma ne me no wo no be ma ni ni ko oba ni mo ba no be kwa komma no ni ana ya transe na ya hu kwampa pa ya di asem no ya di ebofa so owura yi wa ba mo ho wo wanchida wa ba ha de me dia ni asimanim dia ni kristo ni ko roman ni asimanim na ka nti me sure ni abotare se me kwa ni mo fi ha se me ka se dia ni ya e ba se wuti ape sama pa ni me ka tem ka se ape si kula si ja so kula no ni fi me si ho mi ni di mensu ade wanya mi pro wanya mi praja mensu
Atama ni mensu ale mensu. Ate. Na atana mutemenka. Mensu bana ko kambeka mensu ale. Na pesa kana waje no de bre wa ampa. Dabi. Mensu jasu. Nti me kwantinanta na me fa buku ni me share scan na me twa any date na chese ensi ko bi ne de ne so ekosi obi kunu ne de ne so ana ma antinanta okọ ya o check scan date no date ne nsi ko bi ne de so esan kokosi obi kunu so nti mama keto adi me ho ya o ka kire me se wadi watimi adi manim ama makwa akohwehwe be ma oni ba oni yire na be ma na je tun se woni me na enyem ama na bo na busu amane na afei dia me se mesisi we na se we na obi kunu na me pese me de manu a ne nsane ne nanie ti mama so adwe ba me tim ne se me ho da me nyem me ndru ba bia na me yiye nti na me nim awo no enhwehwe ye da ho ti me ya se a obi nyinsan de yemfa ma obi ba se obi kunu ne de wo sa me de na ade ma no na de oni ba nire no me ka kire me pass mi na me ka kire no nti mama me keto aye se ene esa de me kan kire boy ne se nyinsan no mayi agu ka kire kobi no a ne se ne ma ne papa na tobo o ma wadwene se ka kire kobi no se nyinsan na amode beto nanim no aye dey mayi ato agu se be ya eho na chi be kata boy ne hu se ne ba bi wo me ho akire be kata me wo na me ani me wo ya ne so ye me operation wa ntumi anwo me amantumi anwo nti na adwi ko si se anam so ye srem ni nti na o se senka anya me operation aka me force se me chim kura aka mewu me mba biem na ba ma ne cancer ti efro operation honom no wanka bibia me efro hospital ba wa boka wa ye bibia wie yi member fie wa start ma onyim nyina ono ana na hwe onyim na ono ana hwe me akwa no bibia from beginning na ahase nyina nkosi ending nyina obi kunu na enzi ye operation ya me ba fie no ana yenya 3 weeks na ba mu say because we din kan kasese ye ono a mewo bokọ enya ono nti na adwen ye ne ntama ne koye DNA obi kunu ne koye DNA ono nyina na ko DNA fo me ni enu nyina na ko DNA fo eno omo ye dey eno omo share ye da a date ni beba ye nko omo office won kwaje resource no on be send afa ye phone so ti ye send ne de ma no ye send me de ma me no ye ba no afre wo mo no abisa code na wudi be bie DNA resource ni mu no na me frɛ me de number for krampo frɛ say omo mfa ma mo si da bi gisa number na me de ma wo mo office ho ne no a no betimi ya use dia na me si yo ntime na me chepu ne me hu so me hwehwɛ ya na me de sa number ni from no me de ko ya se ba ya na nye obi kunu ne dia obi kunu vindicated baba akoma me Asem Beba Dabi me Asem Beba Dabi baba akoma me bio Asem Beba Dabi enti obi kunu koye DNA na DNA ne ba ye no na nyinsa ni nyobi kunu dia na nya ono dia ye nyinsa so waka kire ko bi nso se wayi agu enti won delete wo hu bibia akra mfiri ho ile
enka udin kronkron no awia yi odoma nkoma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yedema udin kronkron no arofo ne adehye awia yi yemma yenho aha yemma yenho akwaba na yemma yenho ye ahiehyia aha ye Otec 1029 FM sunie ene eye dwoada asedanka awurade nyankopon so ode na dwoi enso adom yen ene eye bosome eye July bosome ne da etoso nsia emfimpinu aduonu nsia mu ene yeda so wi ene wie yase hia bio na bre na wiedu yede Asem Beba Dabi dwumade no ene yede ba abesom na dwumade a yedie da biara dase yehia wa afidie so asem krope ne yeka yese yede suade yese yede kire yenho nso ade enu nti na wie ya yehia nokre adofo ne adehia moma yense yenho se ye ba be suade ebrekro na mu ye be kire yenho nso ade ewa afidikase yi so na dwumadi a yedie se wo bantentan ne so a ye live ewe in social media handles ne so na wie yehia yi wadwen kire bia wo no ode betum ewo comment section ho amayen ba bia wodi free a wode ba ne ya afaka ho bi mayen sanka ye bekenkan no kama wa afidikase yi so ne de amawo ebrekro na amuo no ya no wa like ya na wa follow ya na wa share ana wa repost wa ma wunianom nso anya akwanya atie bi na wo no monso anya bi ahwe na hyade nsuo sese me kase share wada meburu eya she ena wie ya hia ne nso ye wo yenuanom e wo Spain na wo no monitor show no live e wo Be Love Radio ne so ye wo GN Radio uko United Kingdom mu a London to be precise onom nso abade mu ya wo no monitor ye ena ye wo Patmak Radio nso wo ho Abawa Radio, Amansan FM, Brainy Radio, and Sahara Radio. And now we are one minute so about them web yebim, Jumedi ni chagu, ever one musun fidie so, ewo UK minimum. And now our Kings Radio, and no the any TV, ever Paris, France, which minimum, yawa Dutch Hema Radio, ever Denmark, yawa Rakus FM. Ewo Belgium, and yawa Sky FM, ewo Columbus, Ohio, United States of America, Buchmanimu, and then we are more monitor ye all the way from US. Nyankupo nchiramo nyamukese na ontutu mwana mo and some fancy. Me did the Krobea nana Yaw Asante, and then we are Ojia Manie Majimedra ewo afidikase yiso, and then we are a pesamakana nenie. Majimedwa ewe afidikase yi so Krobea jata enamini wahia na hia yehia yi eyesom ene yebesom yedinkin aka kireo sesi yehia seyia eyade ne yebesua eyade ne yebekire enti yesua de na ye kire ye nso ade no eboa da me kan asem we kireo se eye obi kotwa ho na ye hwedimia ye de sebe de atu nei anade wu betie ni nei ebi nto nanso se wutie ofemu adwen na ofemu aba wutie nsemu Krobea na bedwafo beka no a ebeboa wo ma akina bi se wonso okosa atebia ni mu a obehunu kwan abefa so abitutu anamo ena wi adofo ne ade hye yehia awade ya chiame ohonte sei akra nyankopon adom ho ye pa na so nyankopon adom enso me ho odin ye de nyankopon ase enenso ya san hia ai ene ye dwada sa pepe na weekends ko sei oh akra na ye na emu no eye boko ene mu ye boko o mse na brewo mu de na so ye be fa ni sa ba we de nyame anim ni we de na boni bi anim na me baba akon wale enti no me kwa konjina mu nti we de na ya nije okay we de nyame adom kokko ni tuntum ya ma okay e de rade nyankopon ase enenso ye hie be som ensamo nso wo ho eja kwa me wo ho aw akra me wo ho bibi aboko de adom ahwe kumase bro no ose de nyame sure ono a na eda no kakra enenso ye sen ba be som eduru juada sei ya ne munsam doso bebrebe ensem no bi wo ho nso asabe wote a
ɛyɛ akomate ensem no bi wo ho a wote a na wa wo se twa ho bisa se ndi asem we nso atumi asi sports for ne o masem ebi no so say watumi awu ase ni bana sheda ya na obisa ho se ndi we nso atumi asi otumi hu se saa de we pa ankense se si nenso na asi amasa nso ebi ankenye but awiai adia se wo ye nipa ese se wo hye ne nso se wo de kan wa brabo ho na wo de boa wo ankasa wa brabo a ebe boa wo ene se de sebe wo pe kwan so obefa na dwene so na wo de asisiw no se nipa kro no se wutumi yi ni free wakwan mu a okonso onkoi okotete krutia na wo hwese anyanyambia obehwefom obebafom adekro na wo free mu no ebe sei sebe ya obegira baabi no aka se otwea mijane hwa mijane hwi mi free mu yi menka ho a menka ho yi ohu se anyeyi yegu monhwe saa sem yeyi a mebekan ya na ekoso wo ye nwumam ekoso wo ye awadeyem ekoso wo ye abusuyam ekoso wo mpotemu a yete akua hodo a ye don ekom mimi pese mi frim mi nya bieu adentia mi pa akatuam ntumu sa wa mfa amame a mi ntumi ntena bieu okay dia wo kan mi ntumi ko obeko no okwa akotiti krutia na wahwe bema wei enioma hodo ekoso wo menini mi enu ntem no enya de se metumi bema ni si gina yenya akukoduro ka kire de se ko mintumi bio oba ni si gina yenya akukoduro afei de watete bedodo o se ko odun so enya akukoduro se oba no a okote baabi mija no eko sei aware bia ni ho a agu aba ko pe ne yonko yida dabi ebi nsi da ebi nso nsi wa wadiem se gupe ba ko kwa akotete nkwanchen na wahwe na wagina baabi ye wuyiri wugya no wahunu de waye se wuye yi a eye nyankopon na dom eno ne ye negative mano se wa anye yi a otwea mi free na brabo mu no wahunu de asi hwemrantie yi omone krachi papa ene hye adwuma se na adwuma a wono mo ye no enkakra ekoso papa ni bewuo ene wode na chigya ne bapanyini se so owu a se adwuma ne ye abusu adwuma enti bapanyini no ema nani nko se adwuma ne ho won hwe so kire se adwuma ne gupe adwuma ne tofom pe adwuma ne hwiase pe abusuan na mu nyam na abafom enti wode asodie kese ene wode ato bapanyini so bapanyini na befa adwuma na nipa miensa bi ewo sa adwuma yi mu ya sa nipa miensa yi omayi omo ho se ye ne papa no na hya ase muntie ye ne papa no na hya ase ye ni awa ha che ye ni anim system no ye na de ye pe ne ye enso meka sei na wo matena adwuma ne so watena adwuma ne so be ma we mene na hya abraba ase na woni hwe no oba we mene na hya abraba ase oni hwe no enso meka se wa ye ne hokono ho kaya ye kan oni be ma no na hya ase enti woni be ma na hya ase enti treatment odi ne namu e wa awade ne mu fie honya asem ketwa enso be ma no onte se enkane na o oba no onte se enkane na o enti papa ba panyin na be fa adwuma no ye nkoye nim na weyi ye ne de eni enam sa wono mo achenti se ba panyin no ono na adwuma na be hye ne nsa no ebe take decision bia one wonom ne fa adwene prekope be ya abosumi mienu miensa achi na nkofo miensa akọ mo ho abomu aba opanyina ho na sese wuye CEO o se ya ha onim se adwuma ye no papa ne hye ase ya bra adwuma yi mu pa enti sese ye hu se ye won hyehyeye ne se yen yakatua ye gye no fa yen yakatua no times 2 fa ka de ye gye hu sese ya
eno ye baako mienu sa afena no hia ne ebu nkompo fa adwuma ne ho a emfa so e beba adwuma ne ho no chemiensa ma yenye miensa baako na wonso ni wabusua mo mfa mienu asem be na mode namui adentia wonim se yen adwuma na sia na so se ye fi adwuma ni mu se si ye ya adwuma na gu onim se awade na ye meme so na sie onim se bi jawu se ye ya wabra ba apem onim se abusua ya meme na so na sie abusua se mo ye na mi yimani a abusua na gu monim se mpotamo ha ye tie se meme nimu a obi anim fa de ye hye ho Omukwa kansa asem kire krache no krache ni gina ahodi hwe wo no anim osi mpanyimfo afei na adwuma no mema ba besom na mo ne me papa na eye papa ni ho nka mo mfa mo ni nto wo se no onya de aye ko krache ni ti hodi ene wo so okay mo bekwa mo nko make us say na krache na tenase strategically wa fa adwene wo hu se de na wonom ni papa ne kura ye no eye enka ne de entie ne yete saa de a ma memfa enemre de na emafo no ebi mra na mensesa no hwe eto de bi a ensesa ye de papa nenso uwura nsesa ye ni mu a eye adwuma de ma wo comfortable zone samiti Otec hey Otec de ye hame entime nko oboa change your location at times. You take a challenge, the challenge will lead you to success. Ding. So we are who baby amity na da metna where your comfortable zone ebe how so to the beer you change location to the beer you change yourself ucha run about nebo going forward akwadeye tumi asori agina preko pe en was same call name afọ de ensa no afen nkofo no adwuma ya ya gai ya hyene na awotwe adwuma ne begu na awotwe abetwam adwuma na angu bosomi aba adwuma na angu afedie no ne papa ne ye no afedie kosomese ya ba adwuma ni mu no adoso esene bra no omo ho no afedie koba ye no se ne se yen ya firi ho na angu dia yemfa ne ho adwen na yemma enipa enku twantro emfanto wonso enam so hoye nemafo de enti wono so afix ne CCTV camera si enti nipa no okotwantro ne koye no se saa ade we ye bo hei e record bibia wo ha bia enti mu so ni mu na ye nkobo sente saa aposifo aso mu ye kohwe ye nte saa ye ne ma aposifo afi nkofo ni hunu se ba bia ade na duro no ono ye ho hwe a enyeyi hwe na won botaye ne se ye jaye dwuma no ama dwuma na gu yen konko pre de ontumi emfaso ni nyina mra ye ho wantumi a yenyai yen ne si ye na so ye jaye begu onum ye ya enwo na emum ekoso no afedie yen ko twantrom fanto ne so oye no a eno nso backfire ye no se wo de adane mpai bo se adwuma no enwu asemu ya meken ekate across ewura wadiem ewura busuam ewura mpotemu ayete ewura nwuma ahoduo mu sebe die enei wadwene bone dia fa ho na wode saa bone ni free saa bia ye kora owomu situation kora owomu no hwese opie no nyempa ye pa no okobo mpa ye bone na wo gya umu no de sesa wo yo eni se usinkete na wugina brane se de beye bia enwu tome so da sa wo yesa emenipa nani wu uja be ma no me jano onyo ba papa bia te se me da me jano unya be ma papa bia te se me da unya be ma foforo na be ma ne chei wodo no wodo na mro so you don't buy wodo na mro so wunya oba papa ne ho fe na obu ade na obre ne ho asesene no ohun se wa wade ekoso no wodo na o hwe you obe set confusing mo ani na ho so mo ani da ho a saa ne bone a saa nkrofo ne hyehye no eka wo a enka
enye yi ena wie Krobea amasem wo anie famu aba fa bi wuram na wa pensempensemu fa de beboa wo ewi oba de achiabe akra Krobea asem nie Monica sa da se bro Monica sa yenda nyame ase ne yenchia wo na wo otie no na wo hwe nyina titru na adubu ahen ai etia dwaben etia ehene nana me ma moniti akra wasem a wakan emu odu etasi ba bia esi afie mpo ene de asori mukura na yekese pa frizene obi ate asori a eye ne dia entinia oba no obeba na asori mpanimfo na asofo pani no papa no ana wofa no ene wo mo ebo ayina afi no mu se sese de nka wo mo mukura na wo se nka mo be ye mpanimfo ne ade etisa ewa adwuma mu eno so saa na ade ba ko a yenhye ne nso ene se ye ne kwan so kwan pa so na nya ne bone so de a ene fa na asifom obi so timi ba ono nso ba esanse wonnim adwuma na ni so na onyantimu amwo mu kura nso mfa mo nya hwe saa de wota ya ayesam se wo mu ne nkode a ene ebegu efiri se wo wunnim na ni so wo mu nenim enti waba na wa amre wo ho ase na wa anhwe wo mu ye na so wo mu nyina akode a ene wadwuma no begu na mom se enye se wo ba ya wutietia wo mu na so enye ne bone so na mom wo mom ade adwenbone se wo be ye ne se ne a na wo kan se tumadwuma makatuemu 2 times asika na aba na yesai na ehihye ya wo mo hihye no se wo nya mfumso bia wo nya bone bia de a nyankopon ebedi wachi na nanom beta wachi amade wo ye no ayeyi good nti ade ba ko pese ye hye ne nso pa ne se wo ye ne ye nko ade a fa na asifom emfa ho because nipa bebre ho empanisi akwatia echiri a ohu no ye be kire wa se o sabra na papa edo ba ha na yehu nyamna na papa soma me mame de etwa kwan mu na papa soma na mkoto aduane brewo enipa bi wo ho a wo saa ho ya no yehu wo ba ma hu minnim wo endi saa nkrofo no so wo ye bi wo mu se ane enkame na wo se enkame ye na ma anye na abeye wo endi saa ne tie de a ene enya de a meboa eba ne saa de nyankopon on tai saa nipa no achida good na emom se wo ba na abesori tie wo mo so de a na emom se oba na wan sori antia na wo ye obi bia wa no e de ebuo ni ani dia ese e ma mpanimfo a obeto wo mo no na mpanimfo no mom ye o madwen se ombe di wabro ombe ye wabro dia ene nananom ene nyankopon ebeta wachi ama nkunimdie aye odia se de nkunimdie ye krachi a na wo kana asemu edia enti ye hwe saa de no enso akame da se some da se awiai adofo ye hia ye besom na awiai kwadwomoni mehu se waba homane so ose nana you are the best all time na wie kwadwomoni nie nana ya Krobea Asante oba kontana se a ataba kwadwo menso me wa ha mabwadem ya menso mitiew na menso me hwew yankopon nya okese ene baby varity ene ne daddy ose akra ya Krobea Asante na wie yenso ya badem pa wa ha yewo Mirrors Art and Flame Works kase na yebo abaso wate wadwuma pani wadwuma den a wo pono ye ni so pa ene you see Islam achibonka ene o se shalom na ya Krobea Asante me manu abedwafo nso ha mi hu wache ai Allah onhira wate matie buru ami o ma nkwa tenten na wo ma nkwa husan da se buru ene winhira ene wie na menso me wo Bahrain mabade mu ha enam ni mabedwafo ye hwe Samsung G eno was good afternoon nana ya Krobea Asante na wiei me pesa me ka kire wo se ye do nana wiei ye biem ye monitor show no yankopon nya okese me da mo ase eburu benji won fancy se wia eno was akra Krobea ena yemso ye wa habini mabusia ye nyina ya bade mu a ye tie wo hwe me maami ante aso o se chia yuje ema no wate mate Eugene so da na segene so ena Julieta Kwawua ena was good afternoon nana ya Krobea ya nua o hote se me hoye Krobea ma ha o ya da senso no adwuma pa o no abedwafo obo afo akwa Benjamin minsuminie ena wie yenso ya ba homa ne so me wo Italy ena me monitor usho no ogoro mensa wo manso asio nyuno ena wono nso de abebom o se akra ya Krobea Asante o ventures fo yenso ye ka ho
yɛnsere awurade nyankopɔn na dom ne nhyira ene na hoɔden fama no abedwafoɔ ɛwɔ saa na awɔtwe mu ɛnɛ yɛabɔ ade mu ha paa yɛnso yɛhwɛw na yɛsɛ tio ɔse wisdom is speaking nimdeɛ kasa nyankopɔn nhyira no na Krobea ɛnɛ wie yɛwɔ ahoma ne so a yɛtie wo hwɛw okay awia yi yɛwɔ nkɔmmɔ nso bɔ ensam nso wɔ ho ɔba deɛ akra nneɔma ha o asɛm o awura yi asɛm yi a yɛbɛsɔre ɔbɛka kyerɛ yi ɛmɛɛma bi nso tirim ɔden o ɛmɛɛma bi tirim ɔden sɛ woanhwɛ yie na tɔ de bi woma bɛɛma influence woma woteki decision bi a ɛnsɛ sɛ woteki a ɛkyena bi ɔdɔ nsa sɛ boase wohu sɛ wɔadi ɛyɛ bia ne tiri na yɛ yie ɛno ne asɛm na waka no kasa bere nka ɔdena kɔduru baabi so ɔsan bɛka kyerɛ ne sɛ ɔne na awie bɛɛ nipa bi nyɛ suro nipa wate wansuro nipa a ɛdɛn ɛmoa wahu ananse ntɛfrɛ anaasɛ ntatea ya osum ne yɔnko ntatea fidie wahunu bi da ɛnso nne nipa yi nipa paa do asum ne nua fidie kotom na enyiw ne yɛma wo hwɛ hɔ nipa bonini owura fi sɛ wiase na ɛte sɛ ahwehwɛ ɔho deɛ obɛgyina ahwehwɛ no mu a bɛyɛ akyerɛ ahwehwɛ no ahwehwɛ no nso yɛ saa de kyerɛ wo nipa bonini yɛ asesa osuban nipa bonini onyɛ dodɔ ɔboro nipa awura akɔ aba eja ɔho te sɛ pacho nyame adom hoye odin de sɛ awura pacho me din di Paulina apedo ufiri he na bai Paulina pacho me free konongo side ho na bai o ya nguna ni pacho ufiri anguna Krobea so pacho me free Beni pacho we Benini pacho eno abetena konongo side na konongo side be na wabetena Kofodua kutuem pacho yewo wa ha ana ye do free Benin na bai pacho ye de free Benin na bai o ba na wanyini pacho na dia na de bai pacho awale na de me bai aware do free Benin abagana pacho e de o fili Ghana man enu watumi abeti twi sa no o secret ne say de na watumi twi sa o ka say sabe misramika o se wanka se we Benin ni a wanhwe ya obi nyinni oba Ghana na wo mfie say na me obe 29 sisi a wo say me wo 39 ani obete unse bakasatie mu ema so emre pa kasatie de ema so emre wo ho pa omure nsu mfintem mi se mi de mi se hwia bedi fufu kumase na de and still utumi kan be ni kasa ne nso pa chan ure mfi pa cho de yero hon memfa de medi fufu ai udi fufu kakra ayade awia Paulina asem beina edu free Kofodu aketuam edu aba manim ha hyawasem na se chirichirim se be ya amene metiefo beto ase yi de na de onam pacho me dase pacho na me obeni ana maase be ma ode me bae ne maame ebe hu me papa mo so mpese o mo ware me ma o mo ba okay ana me papa mo de tu manim na me se yo meko ana ya me adom o mo be ye kokoko na e bae odo free Benin ba Ghana Benin e ba Ghana ti e bae no na e ti ejo so zongo market hono ti e to na me de nyem first one ana me be wo bia me ba ma se ho wa amranga ha be wo sise echi ba ho be wo ti me wo first one na me call be sa call ejo so back ana ye kakra me sa nyem second one
Timini second one na mesambe wo ye mesamba asesechi na mbe wo ye. Me wo ye no be ma ni se akola ne nse no. Second one ne nse no. But manfa anya asem. Nti time so ye na mesan ko no ho wa ejusu ho no back. Na mesan ko nyim third one me be wo ye. Enu de wan kan hwe. Ana ye mesan ko no ho wa ejusu. Ana me ko nyim fourth one. Fourth one na mesan be wo ye lockdown wo. Ana mbe wo asisechi. Me who for one no say ono so onse no it's your cancer no mankasa na just the first one say no third one say no no second and fourth there or say no to aso na me see you mate enti me maase ne maame be ma ne maame ebetu kwan akoye krum ho beni ana me see you ana okoye enti okoye no odi be 1 week na mi papa mu frɛ mi sata na mi use phone so me bushan for mu ni mi number on be frɛ mi on frɛ mi si mi kunu so na mi kunu na frɛ jo so ba sisechi se mi papa mu pese one me kasa na mi si yo mate ni on frɛ o mu mame ampa anso na o frɛ o mu mame dem papa kan ya ni se wa si di asem bia ba ye krom ho na asem no emu odu nti ebe ya brefie na me se obi amaba ha be wo bebre bia dem be fie o de nkwara nan de nkwara ni ba na se mi ja omo ha mi papa se mi fa ketua no emfa mbra ana mi si da bi e di asem na esi on kan che me phone so on kan na mi nwa ba ako agi phone no ka se sister brefie na asem esi na ye owuo obetimi ewu wa se abeka se ukunu so wa fa na chi nti anwura phone yesu ye kire sa de no uya wo ba no bewu nti mimbre fie no me ya ma me na ka che mi nwan so on ka che mi papa se chief be ma chief a na be kumia ene me nyen wuye nti o mo tu o ma adwumi na me nyam be fie metimi nja me man mo enfa ba ko pemba ana mi nwan so you o mate ana kati ko nti o kati ko no wie na me senti we amo kan ye o se na aye de na me se e de na si ye o ma me ko kansa o se na aye de o ma me kan se na aye de be man ne se ne ma me kansa na aye de ana man kasa ana o san fa ne ka na o ko ejuso ewie ye no on ba bium on ba o ma me honum bium week no so anu asending kola ne sika se emfanto dwane ma o mo san be 3 months me fra no so a opa na ofa cross wa e bizenti na omba na meseyo edi be 6 months obebe fie ho kura oba eni o mame ho na obetena nkola no kɔ no ho a na oyi 70 cedis amom so omfa nkɔma o mame na omfa nto aduane mom na osan kɔ sa me hwe ade kɔ na mbo asatna na me ba nso enya 5 months na me ja me ba no ho ana mi fa calendar mi dani botre mi agasa na mi yetre ana mi fa calendar ana mi dani botre uja akwala ketoa ne wo ho na wa fa calendar na o de nemu ami di nemu sabre nyina na wo nko de nchen wadwusu bio ami nko ne nchen bio se mi ntina se me kɔ no ho amekuno obewu ma fa na chi enti ni maame ne se wo fa be ma ne chi o se ne bana ka kire ne se me ma fa ne chi because akwala nse no okay enti wo de calendar name ene ye na me de calendar name enti o ma no wa send nkola ne sika men kasa o ma no wa be afi no wa sha se be fie ho a o ma me ho so obede fie ho obedi 3 days wo fie ho a eni obeda o ma me dem ho o ma me ne be aduana ma no ma me ne be bibia ma no men kasa na ma edi na me so me ni me adechia na ma hwe nkola na me di calendar name kakaka nya me cha de na me nye sika kakra be 2021 mo na me nye sika kakra na me koje ha me bra bo a me na me koje half protocol for dua afide kakaka 2022 na me nya wa room wo so kakaka sa ana 2025 we me sister nkola no me hwa be ma on fi me oba nkola na obema omuska ni nyina na oda so wona ma mention sa 5 years ana me one room no ana me sister me manum na ekoi ti ekoi no me na me friend ma ase na me ka chense da me pacho ye ko ye mbebiem so ye ka kire oba ne se e ya won send ne manum ska no mu fendidi o se you what ne ba ne ba oba ka kire no na me see you Nitete wa 1 month omun sende hwe me fra be ma no so a
ɔsɛn bebi a ɔdi nkɔla no kɔ no ɔmo wɔ hɔ no ɔmo hwɛ ɔmo na me si yo men kasa me wɔ hɔ abronya yi se nkɔla no se men frɛ no ye frɛ no ɔmo se dada e pa kyɛ ya asɛn di ye bronya de ma ɔsɛ ɔne ɔmo ni hwee bronya de bia na da akye ɔmo nyi na ɔmo be hwia na ɔne ɔmo di bronya enti ma asɛm nyina ne mpɛsɛ ɔbɛhwɛ nkɔla no na de ɔka sɛ enye ni de wɔ mu no so ɔbɛba be die ne ɔmɛyɛ ni de fine enye ni de so fine Polly de o ka twa ato no mani nye ho tie eye twi kasa na wo ka unye twi ni ba enti ukọ ingresi mu a ye wade bi a yesua ye frɛ ne literature no ye frɛ bibi diction choice of words u choose words na wan hwɛ o choice ni ya e ma anya asɛm tie o say omra me ye DNA say ye ne dia fine enye ne dia fine enye ne dia ni nsufri hen o say nkola ni nye ne ba omo nse no ya frɛ meeting ya tena se ya ka o so omo nse no na afide o say maame bi wo ye efie a yetimu wa ejo so nkola ne se maame no na ye se maame ne ba ene ne maanyam Bema no ono so ye die ni ono so ya wonani ye frɛ ne say ye frɛ ne be no asosu o ye TV repair wa eju so zongo market Benoa sosu e ba try ono so free hen ono so free Beni ono so ye Beni ni e ba try ne maame na be srɛ wo free wo papa mo hode ma no e ba try e de na maame no ebe hu wo hunti e ma ne be srɛ wo sa abra na wo Beni no ye kan de na kyerɛ wo oh o se ne ba ku pa wale na o pese o ware wo ni krom ho ama no o ware ni krom ni ona ti ya na aha o ware ni krom ni ma no sire be ya da chi nkola no be fie na papa mo di tu meni na me so satan na me so ma wo ba ko a me wo fie me so adwuma wi ama wo ba ko be ma na anware wo me pa cho de bi nti wom de beto wanim no na wo so wate ase me pa cho etiefo mesremo momra na mmehwe geno momehwe no woye nature is beautiful the food bia in fact enke kan wa bia nim abaya ne ho fe pa obo ana mi nko Beni nso Beni mi nko ho nso ka hwe awura we di anka akwa nkeye keye on waya awura we nko animu ne de nkeye anya bi obabi a yese mi twam ho a eye ubenya baabi ada ni amsia me kura me baby wa na Tracy waya de eni emeko Beni megina Paulina so nam de akobeni ebibifuo ye wo ma efe so obehwe Beni ni aba ya yi a wotemenim ayi a o kwadwo fa ne to so yimimi free so abaya ne ho efe wajeje chocolate fo bia na ohwe abaya wo yi a wote ho yi a sebe se wonyam papa so enya sumye papa edi ne ti to so a wanhwe ya uhuna untumi nhwe ne mienu ubeyi wani nanso me na nakwadwo brinya wo se he chawo eyo hiani ntam kese o se abasa abaya se ya na ote ana se aware bone na aye usei bacho ya ware sa oba na awu ni Beni no we bacho me ho o Ghana ha bacho o ba o de ne bai bacho de bi wan fa na ma ware ase
Amere ne ba ware na se. O de ne ba ware na. Enti se ye ya ye kan. Be ma no o se wagyawo ana se de ye. O de me to o ma me fie ho wa sise echi ha no. No on kan hwe. Oba nso a on kan hwe nkyere me. No nso odi enkwala ne sikara abre o mo no okọ. Sa 5 years. Ebusuafo ebe frɛ no. Etena ase. O ye kasa no o kan preku se on de on ware me bio. Ana na ebusuafo ne se ye nyina ye ba ko ontime kasa ana ono so na di me free no ho aba he nti ontime be kasa. Ana omo so omo ne be kasa. Na me si yo ntimi da me nya abotre na me si yo na me mame mu call. Me mame fa ka free be ni ba ye wo sa meeting nim. Enso me mame mu sa call back no. Yo ya no oye. Na wo se me fifie ho. Because my tena ho ache my train sa me nti hwe mfre no ho. Enti samfie num ya na wote ne maame nkyɛn no ye wayi what must ne pa cho debi no ye wayi pa cho debi ti 5 years ni nyina wote na ho wa bra wa anya yi pa cho okay afa mi enhwɛ wo so wo ye TV adwuma pa cho wo ye repairer TV osambo dish benua sosu ewa he Ejusu market, Zongo market ona. Ejusu Zongo market. Bajoy. Eho no ye ni TV sa abodation no. Okay. Edie na ebeba se oba ba ma ne ote. Na obewo ebi di ose ese no eye ne dia. Na obeka se bi nso nse na nya ne dia. Ujiri se edie ntia. Die nti na ba ma ni su se wo fa na chi. Ende pacho minim. Sa adie si na yebusa se no ade ni siye ede na bi nke ye sida enti ama be ma na doubt so fa na chi bibia sida ka sho de bibia sida wo meche wo ne be ma bia da ka sho de bi kanukure o wo no so be ka ne die o ba chai me manim ha ye ntene ntwantro wo meche wo se wa fa na chi da ba sho de bi wo nche wo se o boy foforo wo na chi ba sho de bi enti ane edi enti no obeka se akora nseminti enye me ba wa fo mechi ana na wo ye me masem ta chode bi ebra na wo sa no na wo ye adwuma be botre aha ana wo ba afoforo ni nyina etire na wo bo na wo bo dada ko si se obe wo de otoso 4 na wo fa calendar pie ye no na wo bo wa de dada enti na wo ye adwuma bi de boa no etire na na wo bo de boa no e wo nkwala ahwem enti ene di enti no obeka se nkwala ni bi nya ne ma oso mu nse no bienu ne nse no enti dia oka ye we ya enti na ne maame nso gina aso de kɔbɔ okwa adu obeni se ne ba ne se wafa na chi no ba chai waka kyerɛ oda so obeyi die ni onkanda enti se ne ofa ufiri hɔ de oba ye no wagya wo saa ba chai cause me free fie hɔ no wasa okɔ eye ba ye ma mo kɔ ye Krombe ni hɔ ti wakwaka kyerɛ mabusuafo ne se me ni nsem biom ana papa ka chen se me ni nsem biom ande ohwe nkola na ma no no se da bi me de nkola no ko he no enu anu mi ame hwe o mo sa no ka kyerɛ me papa wasem we di ade ye beni mra no na na mukrom ho mra no pa cho da bi o se be ma ne wo a otumi yim se we di osaminti ye me ba we di onsaminti anya me ba otumi yim saa acho debi mo homra no acho debi ana mo homra kire se wo ne be ma wo a ese se wo ba no na abrehwe nkwala no acho debi enti se si a wo de ni hia openti a mo aba ka kire me na mi acho ohwe nkwala no bua omu school eni omu didi omu school wo free ho no mo no omre omu skada edi sei ni edi afi baako afi enti woni nkwala na setena mu te sei kwan ben na mo fa so a mo survive asamo na me wa ha no aha de mininam ha botre na edi boaboa ye ho but me call no ho ano just me fa ka Africa no go ho no
eba ha ebe ye adwuma asana masasa meche nwumre na timi edidi amoma ko school te ana edi mame ka mutuna o fa calendar no na wafa ka abekurum kumase ha na wabe nantenantim kumase ha no nyese o shop bi si baabi na mumu ye ne sen kyerɛkyerɛm sɛ ne o ye no menam me fa nse wafa ka wa ba biduru ya wo ta si hen si o forukrom no aye den ama wrem o forukrom school mo ho menam ho sama ba araga jomo jene market ara menam araga ho sa amenya bako enwumre na masa medidwa mafaka na mesako saa na wo ye acho eno na wo ye ya utumi de toss half plot no acho eno okay ma mehwe adwen be na ba utrim se boabo sika na kope plot to de adwen na ba utrim se be ma ne yesa no me de ba metise me boabo sika na me de akọ han dan na ka ye firifie ho because no was in the dance who just so crapper. No, say, me ban, me baby last one, or can say, me, or can say, me ba, and your mess on baby, and a coy fee. As son I buy, and mammy coy crum coca some na. Be ass son. Until they bar me to say, mean, on my fire and quiet just hope you ma. Until or send me Bob was can me call hind die. Let me fifth you, let me bomb me bra. Ana minye scan na mebra o se debi because hind die and che scan besa minye bin to aso ti mi fan ko me obedi meni akwaji plot to ekrara ko fo dua ho na mi ko je plot asemo enti efie na ba ma ni sie na ankasa de wo unko mu da debi ontena mu da na wonim baabi ewo awa juso krapa wonim baabi ewo wonim ko wache makoho yakoho sam atse de na da na ya unko di fie ada unko da dwuma mu na unka nkyerɛ nsa wo ba giska de yakɔhwɛ nkwala no de na si saa ho kwan no ada na untu saa na ma no mawura pa cho enye bibia na me mpese me ye ni he mini se den a obesisa mini se den obesisa o da so pe wa de pa cho de pebio ade afuno me pebio afuno ndio me hwan kwala no o me hwene ma o wa de chami akra question time busa the opposite obisera akra medase era sabra moti ho na mo ware no na wata de to so se ebia wa pie wa mantem de ozu se wakɔ ma ho o ka bibi sa da apart from nkwala no de na waka no bibi sa asida tatam na yete no oni fie a na se mekoto ade a oba na wa mini fie a ya obisa se mekɔ he maka se mekoto ade o se denti na mema ya o ka se denti na ma ntwe ama namba se wo kwa akɔtɔ ade no o se denti na wo antwe ama namba ansa na akɔtɔ ade no ya na ye breben e na okɔtɔ ade no ntia wo kasa no ewia me pa choi emre bi kura me ba na me de ne ba no o school mo pam no no be fie se o mu so me frɛ ne papa na ne ma membra ana me de kuto ani hye ichire na ma so ba ku so nsa ana me di me ba na chi di na ko school mo ye ko ana edu kon na bi mu na ehun so obo di shama obi o soro na obi sa se e kon na me se ana we free school mo ba se on frɛ ne papa na ne ma membra ano ase yo ene me fa ne ba ne nto ansana makɔ school mu ho na me ni baby a me kɔ ntina me pie wiawie awe sana okaye sabre na wa wo di say na ma wo di best 4 months
ɛna ɔse wonim baabi a wokɔ na woamusa no sɛ sɛsɛn enti ne wɔɔka saa wankasa woyɛ dindin bɔtebɔte ɔn pɔle tɔbɔ ebi a wodi subi sie ɔbɔ wedi ekusɛ ebi a wodi subi sie woyɛ dindin bɔtebɔte sɛ ya na woteɛ anaasɛ woyɛ nim hanti no wayɛ wo sei say ya because the amendment has ye ne say be ma be ka kire wo say upie akọ oba school mu fa me ba ne to ho na kọ unim ba bi a wo kọ awiawia we na wa musa ne hwe se mi wura di enti na wo ka ni say ye na wo so de na to ho ampa kọ say ne na unim ba bi nso a wo kọ ampa enti na ade akora ne to ho kọ e ba chama fa na nto na wo ye de me ni nkola nyi na kọ bai ekobai eno waka saa asem wei eya asem we mu edu ena wo nso amusa ne hwe me waka asem na ena am so na de me bai me hye na asenti waka asem bia ya na me mfa no bebre me mfa no gidigidi ana na me nim ne suban waka maka o metim se de ne kondo so waka no no waka me mfa no gidigidi serious obo okay afi ye hwe ni sei waba beto se wo hye edan bi mu ofie a moti mu da se bia wawura dan bi mi se okoye edan se okoye edan wa hunu bibi sa da e pa cho da bi ofie wura no o waba ba ma bi ofie ho mami bi na ofie ho na wo ba ba ma enso sa ba ba ma me chen no sa maame na ɔse oba ne sɛ no last born ne sɛ no o chen sa akwala no me chen boy no o ne sa brante no e free e ba cho me nye free sa e bia bibi na e bia o maame tai di ki beto me ho no wa beje oni ne sister fo nyina o mo beje me ni o mo nye free sa boy no ware oda e ba cho da bi onya me size ko size de yan fan cancer size de yan fa twede na afu kanyankopon so asem woni ne tena ye no wafa na chida e pa cho de kanokre ba akopɛ bi e pa cho de bi unka ho ba akopɛ krada de bi izia ye dikusia hyew nsem ne ye ka se ka asem bi guso na etu a obetumi e pa cho metimi obetumi afei we de adwuma no enti konongo ne yi ho no wanante ho da wa nya adwuma na ya gisa wo san ba kumase adenti na memfa ya no tokora nka adenti na onna onye no wo konongo ho a se wo ne beben wa ma adai ho no me ni customers ai wo ma me ko ho but hana asima ya hana me wo customers sa no mo adwuma ne tie se customers won nante ho a se nya da ko na adinya aye enti won so be kakra no so wo benya bi adai na mfa ho sa afode no na nkaka sika ne so entie ana wo bibi a obeye wo kumase enti ne ma wo ba pa cho debi sisi ya wanya be ma foforo pa cho debi agra dio me de ha me na medwe ho a menti ase ene se die pa ne besi ama bema atumia ayenyimu wo ne mam radio 7 na sebe ye de senkoa na ye de kasa ye meba ze ne nka enkura bebre ni papa nom se ye de se akura bi wo hodo kura na wo bema no anwe ya won se obusuani bia no akwa se oba no ebusuani bi enti it means say ebia bema na hu bibi ana wate bibi die na pole waka akire wo se bia wa hunu bibi ana wate bibi ana Pacho minimo aya kwa me akra yeah akra mama na se man chieti fu nyina bi okay na me fa konya so na Asem Beba Dabi fu ase pa okay wa de fefe dia na no me mendam be mama atiefu ne Asem Beba Dabi abusu ni nyina me na bibi ase titiro nsi so na fa ma abusu afo ni nyina ya da ase ya ti nyina ase pa okay Poli o se ya ofi kofo dua kituom ne ba ha be ya adwuma
waba dako bia wanya sika ana wanya lolo fanfan koda ba cho debi de bia oba unya biko nya kakra rori fe kra de menya obana wo de ne ba ware ase no ne papa ta frefrew on frɛ me da on frɛ da ne me number kra na hwan ne hwesa akwala do ba cho emia be mana ka che o se e afa akwala no ko man papa da ana afa ne ko no man ebusu afo da wakanda okana o ya seme na ka che no okay no na me se me ka che ne se me ba no wanka ne sa ntimi fa na nko because me ba no no hu se me oba ka kire me papa m so ka kire no na o se oni problem etimi de akola na ba so ye ba wie no oba ka se me fa na nko na me se me ntimi ya ota ha oba no ota tia na ota abo no debi ba bia na duma no wo no ene ba bia ofie wo no emutwe me ba cho debi emuntwe wa betu se wo ye ko obi a obisa o se hwan na one ne kasa ne da debi ota no ku taane me ko taane me yaka ayaka de ope samuti fie na ma yaka etumi di be sei 3 days 1 week 4 days ayaka de ope pa e den na ye taade ba ebia akasa adentina we aye sei me buafu o kasa no ho kra wo mfio adentina we aye den so TV repairer ebia nkola no mbo wi asa na odi nyoma bebere nso abegu dem ho na we akotwe we adentina decoder we abeda ha TV na me disi ho na ede na ebo ho esi menimu na ayaka aba edan na o siye no a o kase okọ a o ba ide o ba yin na e ko efie ho no sa dan no o mo make effort bi o se o boa bi wo mo anua na ekosisai ekosisai ko film ekodo ho usisi se wanya oba foforo mi ntia wo ye osana me de men susu sama dia o ma me kan no na ma ne yesa na wonyi nim so se bi akrachi na tumi asi dan ya wie wode wo kwa akotena mu indirectly onso aba be ye fie wura entie ne ye nka bibi se be ya wontumi nkwa awade na se bio me ba cha yesa pepepe enti e ba se ne wo papa ne maame dia asem na maka cha ukuru sesu o mo ka cha ne se e de na si o so nde o nware me bio enu an se o nware obiem so o nware me bio se wa fa na chi se ma fa na chi nkola ne nse no me mbu no nkola ne me ma yesen na ma yesen se o na wona cha ma nkwa 4 na o de ne ye de e ma nkwa me de ne e be ma nti woni na wo 4 and the first one na o se ende o se no second one nse no third one nse no fourth one nse no hey yes one dia hey ko se sui eno ye de numbers no say 1 3 1 sa numbers na ye de number 1 3 5 7 prime numbers ya na say the numbers mathematicians no monkasa na yehuru see the last time se su eno ko ye da be eno ne odi ma nkumpo because me mbe wo ye no eno anso odi phone bra me se me papa m pese one me kasa ana me je phone no mo se me mbre fie de nko ye nti se wo fa obi achi a o mama mrem no de na ya moye se oba fa ni kuna chi a mo mama mrem de na ya moye benifo no se me ye oba na wo ye be ma na makofo wachi de ya mama na ya moye minya bi danti omo se me mra na omunya amamre na me se me fa na chi ntimi ko ya amamre bia enti se wa fa na chi nko ana se beku di a enku se wonye enye hwe waboda fa chodebe unzi wadi na temda fa chodebe se no wani nso no because on kasa yebu no se o bokwa edu no o se wani nso no enti ni wani nso no tacho meni sona unyini se adwuma na wo ya unya sika kakra ni ti na ofisa wo so wo de ho so on na de wo ba kra wo so be yi kakra nti wo de ho nti wo pa won ko ne ba bi fa chodebe wabi se sika ma wama ne bida se ne de me ho kire me se oba ni kunu na ti o me ho kire me nti ne de
bom bo sia kakra aba cho Dabi on bisa me da on bisa osikada won so won shedan ka se miru na de jiwe fato bia kakra da ana wa ibida ha cho Dabi won ye bida o ma ye bida ba se e chire o sande ma de maame o so won hia mesika okay akra me da se Mandy love or say ye odd numbers we sama say ire de na me hye danim say even numbers ne prime numbers ne you know and ye jataba na ye ho ade nka o ha nko ye odd numbers so nti 1 3 5 7 mas what mas ha she jataba the mathematician at Otec tu no more me science or mathematics pa mas the omo musro ye genius for ayo genius for omo musro mas sro omo dey say reading na enti Mandy love say odd numbers sao mate and the one account into ubia ya wa oh Mickey Mouse crack bi or say odd numbers oh okay gracious and was my father neglected my mother and I because he wanted a boy. I'm also from Benin. That shows senior Benin funi bi etie senior gracious o ka sa asem we die wo woni na wo man kwan nan be ma na ka kire o se e ma na wa wo nko anti mempe e bi anka mepe be ma na e ba cho Dabi ono o mema dada ono wo masen dada miensa o miensa dada mema nko enti wo no sebe yesrew e de wa free Benin ni e de wa baga na ha no na wonim be ma ne da e pa cho na menim no me hunu da efise me ni collaborate mbetena na ma menchen asana me koy nti me koy na me kosu adwuma e ko wo ba ko oh Dabi nya sa na meka se manyinyini se dia wo wa ko wo kra kunya certificate akosu adwuma enti manyinyini dia me pese mi hunu ne se ya ba besrew ene de wo bre no sa bre no de na wunnim no bra munyinyini ye no na wunnim no enti suban bi a na kura no wo na wunnim pa cho Dabi man twempna da pa cho Dabi enti wo kura me fan se nya be ma na ne pew ne maame ne besrew de wo bai pa cho enti sa wo be study ne pew hu ni suban ankasa de wunnim sa de no pa cho Dabi na mon twekakra o twekakra na wo hunu se ne etie ne de etie na wo hunu de wo yo me se sebe aware mu kura no wo kwa akowura wa bra wa ntwempna kakra no ya na mani nye ho ebi ne ba ya nim ha na ano a aba ya ne beka se ne bema no sebe ne bema ni sua enu nim agro ni nsudi e wo mpaso enti wanu ne ho pesu oja aware se mo twe kakra aware de nka be ware no twe kakra o twe kakra na hunu se ne bibia atia no ahuze we di oyemi taste ana wonye mi taste na nyi akowura mawie no o pa o ne menya adwen ende ye wa o dia me ma dwen na me kire me ma dwen na me kire enti awura wa anya yisa ho na akwa fase baba awura wasam a wo kan nyina be ma no no so bekasa o enti se bibi wo ha ye behu no enti na mebusa o se ka no kore no what you say okay out of 4 awia mama minwura awurade fie heba center na wura mi wura yi me ne Dr. Amankwa ena eko akobo enkomo ono ne panyini pa woda awurade fie heba center no yeba ibeti be ma ne so afem Dr. Amankwa akwaba akura ya ja opanyina ho te sei o twedi ampo nyankopon no dum ho ye pa de awurade nyankopon na se ene nso ye dwoada oda meburu eduru dwoada sei na se ne usia sei a na ye nim se eye awurade fie ena odi ye wura doc ena wiei de ene entie mfiri fie ho akura wo de mede wase ma de otifo no ahwefo nyina ase eduru dwoada sei nso ana ya ase da kro na ne de mo twedi ampo nyankopon sure nipa nyina na nya ne se de nya no de adom binti ene ye ti ase
eduru dwara se ya na mbetena se a awo ma o mdum number ma manfo no mdalete ya urade fie so mumra ho no ni papa ho no obi nso obagi adura oyewo nkaye ho to no so twedomba ene ya na ye kurade ya na ehia the Kristo so bi ade so fa ho ko kire that means ko dia dance no dance papa nso twi ni papa sure na wo do papa nso ni pa na na eba ti akora e beda wo mu nyina ase ne madam ya makora ba ko mazi na piao na ewie de metonki akase ma akora ya trasi eduru duadase ya na ye amanfo beche omumu wo hawo omu amane ko da na bi do mu so saafo ni ntine yete ha ye kase ewie so bi tiemi a Dr. Mankwa me na me da awurade fie Heba Center ano sure Heba and Spiritual Center ano owo krono bosi Red Park da bia be transisi ya kire kwan omunso omuti enu nsem no omutu manamo so moba omutumi fie enu nsem wo ha mo se opie ho no aba wo se doctor me fa number no radio so na wo kasa no metie ne yipa me twotworo ni nyina entu tie mi a me sie ni ba bia okrono bosi Red Park ofoka no ukruma usu besi atwoma kwama rola bank nanim usi akroso a prajafo na chi taxi for kwa do baka so kwa urade fi o makasa ho na ayarasa ho mundu baba asumdue kwan so akra trans mi dim number na etudwa me sori a do wo ha wa mane kodana nya yade enko da bia me kase nya kanko ani hia uni ba uhia hia ni 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 Dr. Penny me am number nam dia to dwa no into frame am mefa akora ka say I don't know last 2 weeks obi ba mo oni na ire na ba na wanya suruku ya brofu semu wase okwa om se aso na adwuna ma na adwuna ni tirimu ahoma ni bi ate intina no na chia no ana wo so checheche okasanso ema untimi nanti fema me nanim sa na mso ya de nya de ahoma ate asem na de bibiduro be ka ahoma na yedai asom o da ase ne ho ato ni hia o di nyankopon do se am di nyankopon di na mse ne ha no aba no fo asoro sem to nchen na de machire obi an kokore ko Yesu ma me mero so do be chire mu bi am nye dai monye ko na Kristo ayen senchire bi braman ma me ehu to wasi se do be chire mu bia monye ensu no mkofa ba ya no mdugu ayen se dan ensa ensa so ana edi ana ye papa ni bi ntimi ka chire ma me na me chire ma me ndi akwanchire gu akwam na me chire na duru so onkope no no amano no akro edui 4 days na papa na start o kasa kra ense bia wa start kasa week time no nko afiri ho abaji aduru sa akoy papa no busa sa dia ne edi ya dwam se onyankopon tumi wow because ade bi wo ha na ye ho sensem no dosu da bia mekan wo so nim ya ye me hwe ensem kan de ana hu hia because da obi lady bi ba mo so ko ba bi awo nti no bi so nkoto o mani sika nkoto dwa be ma wo de emfa me ya de ne man wa de hwe na das wa jinska twidi awo na ma nse o na se anyale ni wa anyale ni da ho no ambo ni ana ho a obefa kwan bi so enso already fear Heba Center enye ne sa ni sa awia wutie me wo ha wa mane a wo kira ye brada ye trase wo de bra when first upinchen so na bete se koto obo wa pusu nunum so na akora wo tene kankan wo de bra already fear Heba Center ho na adwendwen da no so ho na ha bi ha no ho na da yade bi da no so de ndi o so me ye nye ye bra already fear da bi ka se me se bra kranko wa ya anye yi no ko hospital kwa ya was kopa bidure dai ye necessary wo se bra nyankopon de no enti fie de ne pro boa mo bi awie ya Dr. Mankwa me kasa ye kasa se na ma ho a wo de yi ano enkasa doctor aba ye kasa do dabi wo wuti na me kasa kiro wo ha na me kasa kiro ko nyansafo to nyansafo ase una mbeti nyansafo kasa ase enti wuti na wo ha wa mane a tumika bla already fie Heba Center esi ye kasa wie esi obi tie ne ya ebi eti ade de se de esi master wo mu Saturday ma bi ba okra na menu obeto me nurse ni no no ma na duro no aboma ba se doctor na menim se mitie aye me yada bia kasa nso mitie na me se makoba bi bebre ma so nu ahodo nyina senso wa duro ne wa duro wow aduro yu so na se tie aden wo so timi fie o se de wo fie bo nya na dwuma mi o nya o wo na dwuma wi na eja o se doctor aduro ni ya dwuma wi eja me no mo se tumi wa duro mu papa powerful akonfo be ya adwuma ya haban haban de na kuta wi ase o
enu aye hu bebre metuma se ni nyina haba ni enua ne ade ya na frafra ne de aba benya aduru na haba bia nso kurotumi ntu tem na wi obu wase mitini ne fa ne gagagago ntini fa dwane pa tumi kabla wura de fie ba center yemu woduru obi nso me ka se wase ase bibi ni na mitiri mu mitiri ma edududu se de ade so bi aso ano obi nso na mitini de mehwe fom se ase mani tutu agu fom me mo ma so fa dwane wo de asafo na me kasa chiro se tumi kabla wura de fie ba center ya hon dia nwanwane se ya de ne ye wo se bibi ta akira akura be kire waduru akwankyere nya ade bia obu okura ma atena ho ni aya ade amawo open back to your sender be kire de ahye ho amawo kade ne nko ba bia ekọ uwie nso a ye be sere ho odin sa ade amawo twori ampo nyankopɔ tumi na bia meka so bia na dua nya na no nsani nda so asa wawu no wa ba ma awurade adom because nso mfa ni fama sofo nkobɔ mpa ma nso ni nyini pa ne mawo sese ye nana no mama mna ansa ni nso na ye dai eyi ni paraba tu ba awurade fie ba center odi ye de amamre kwa so ene amane kwa so ene egusu ade ye adwuma ho enti utie ode umumu ya ade bia ade akɔ yakeka nsɛm bebra akyerɛw ama nipa ne ka wie nso antimi anya ode abra awurade fie ba center metumi ahwe wanim se ya na ma so dem de be ma no kokoye ye ka so obi abena anya de bia waka nipa ho asɛm enkenkan obemfo akosua de kwa amenkromo se wo bemfo udi owasua wo hunu na atim de bibia ye no ye friends wa ben tena brofo keka no mabom sanom bia no makasa nya sem keka na we na dabi kwase broni ba bia osumidi we ka we ho se light ba na light aba ye friends wa bin tu ba awurade fie ba center man kan ho asem kura na de metros kokoye no koye abo hu nsenkyere ne se tumi wo nyankopon de adom ye na emo na ye ahanta kwa so ye de ye adwuma anwaso so enti se wutie mi na awie na de obu osem de mitini ba yakofa ni ade abre me mehwe foma na me foma em tententen mehwe ade a me hunu mienu obu okura me hunu anim ase bobi na esimani so obu osem de mani so na mkusu obu onso osem ani ase asa obagu ho obu onso ase doctor mo anu mani ni wo so saa na aprunsu utie mi na awie a ekira ye brada ye trase tumi ka fa bra ready fie ba center oba na senke se bibi ta kire be kire wade amwa akoye yo ye nkira kwankire ni obi sika na aba cancel so anyu sika na se bia ka se nhwemu ma wa de wase bia ye kanche be kanche ne de nhwemu ama gentry ye wie nso be ka kire obi anso ye trudo enti kira ye brada entrance kese no o de bra cancel ni bi o ba cancel anyu sika afidie nso de hwe ni pedio ma anyu sika na emom enuro ni de and here they are ni okaso opedia o de meka obutua yes ya mu drama ho atɔ enti wa wutiem sesi a obu o se tiade nti enka bi wonanum okasa nipa krant mi me no o ma bi se doctor we drone dia no odin dodo me say ye na nka no kwa mani so sa atme wan enti se wutiem na se nka bi wonum ama ye se ontimi ni asum se obu okro tikam na ohome a na obi ayi nani de ahwe ntokuam se wo sa ha ni bia udi anaso obodi wodo anaso obodi kura ni pedua iwo ma ready fear ba center uba be mu odro ni akire obi kokoye ukoye otumfo nyankopɔ otumi nti ebekɔ meka sa awia sesi a be ma bi wo ha wono so se wonya nam yade kwankro de din pa anya nketenkete nya de me kɔ wo pa ne bi odi de akyenya mfie dunum mfie aduasane de na akire ne de ka ho mfie num ma ye adura no num nura enko no me se yade kura nko bra oba betimi amwa kwankire ho anu aye wo ye wi anu moduro na oba fra ka se doctor de ha me no no te se so ate yade anso be ko amon say yes awurade fie ba center no ye yusu natural mtira na bia amka se ye ho wo betwitwa de betwitwi sa wo sa utua o num wo se fa wasa de be wasa wo tete yampo sama nwada de bedware fa punu so de be punu ntira se ba bia atokro da bia adro bewura ama ho atɔ to kyerɛ transekase de wo de ababa gi aduro so obi bi wa amono ne oha bi da ne so wo de o tete yade bi o de na ko chef video na ne nkwa tumi kabla ready fear ba center fa braba jedu papa na fa koma no ho ana obi o se abraba no mu ayɛ ama me tata asam ye ma o muntu tie mi a ne so no bi si da bi o compliment krata manfo gi me $7,000 we bi gi me say £6,000 ye bu o mu dia o de bra ready fear ba center bra ne mo akwankyerɛ edi dana kwama ne nsa be ka ne krata e wa asundue kwan so enti wo tie me rem de number na etudwa e bi si ana o de wura du na to wo tese doctor be bo number no atwero number na 0241 09 39 39 15 15 0241 09 39 15 15 and 0549 0549 20
20 66 66 33 33 si eni baby a wo Kronom Bosie Red Park Kumasi Krobea ma ya na ebutu sure ya duro nso nya bi nto baby a nti akra me ka se obi tie mi waseme de ande koko iti koko de bia mpanimfo tuni di o ya de bebrebe ni payare nyina koko no kofa ba enti ni nkra bata do so nti ne so de koko ba ko to be fifi bebre ntene mpanimfo ne ya de we ya do betu koko ko nkra bata do so obi a koko how pa boss me de doctor make esi me de fifi me to ama esi a mintimi ntrase obi so waseme de ya free stola ayesa abono so anya abo obi so wase doctor me de ko private so obi didi won fa ncheme na me kokobu na yi aba e ba se be me yasa me da ho ansa na akọ sa fo mu tie me tuni kabla uradi fie ba center bra beji ko aduro nwanwaso ni bi obi won so wase me ko private na me hu brad me hu moja nkoa ehwie sa de bla uradi fie eno mba kra na bu a wo akira na ma kire waduro no ehame de me hia ho to eno bu an ho to no so de ya obi yare obi kire na uradi fie kwan amana ba enti wo tie me se sie na se koko bi wo so obi a koko nso no so tim woni so wisi koko tim woni ya koko metima ma aposo ansa koko metima ma wa no ya na amnum yo o kwan o minimum sa fon tumni kabla uradi fie ba center bra ba ji aduru koko aduru papa ena obu anso akra me kan se obu anso ane de anso akoya abo ena asi ni to obu osim ba bia nam no pe ba bia nam nam ebo ne pa wi abo se ho abo se ensuo bi efrimu ba ensuo ne ba abo se na anu na tua ho na ahono ehum ne se epa abo se na adwo obi die me se ye ho 1980 ho no ba nya aduru enti wu te na se abo bi abo na se wa ya na nkwa me kanfo uradi fie ba center ma se tumni kabla ba ji aduru ni bi ne mfa ntu ase ma because abo ya de no ne se din papa na enso ba na nya aduru anu odin a e kan na ne ko na so ho ato esi ameka so obi tie mi sisi a doctor me de ye henia o amoso oh henia de o de bra uradi fie ba center e bi kura se henia no kura ko famfa so obi abra mo ato moto e na ate so a o de bra e moto no ato a wote so no e betumi asana ma ka aka mama ho ato o ke ka se moto obi ato moto a wo mom de abaye two wo wa na hyena mu no ne friends wa ato moto te so se bia o de na sane abetuma bra uradi fie ba center ye mo waduro na fa tu henia na asa etwo no asena ma ho nto akra ka se si obi nso tie mu doctor wa ankama sem yo media me nan na mo na ho se me saa na ho dwa me obi won so ase me nan no apagya me transka kra bia na apagya me miase na atom saa for me kan for uradi fie ba center ma obi so ase me dia ndie se dia media me nan dia me twe na ase me to ase nyina atwe me abegyina me sisi ya mo hwenye yi uradi fie ba center ya ma bi ni nyina aye stroke no ni nyina no nkra bata ni bi ni saa ya de am bon hwe ye be kan wato ho obi won so ya kan ase me dia diabetes uradi fie ya mo oduro ni bi kono na fa dance e bra obi so se me dia pressure kwara bia me kan tieja akwara de de chinwusu kan ntina pan from de chinwusu no so atadi atieja pressure kwara bi nyaw okay so e be brasa na kwa nwa sizomi so ntia atieja wo ba kan ne pan fo yanwu bia na aka hwe a utum se atieja wo ye hu kura na o de atum na ya pressure duro ntina no mu dini sa no ntu pesa o pe pressure do papa bla uradi fie ba uradi fie about center na so kura sei o massage ni sei ya udin baby abe 1 minute kura kwa pressure no so ko timiti ba fom waso achini nyina to be uradi fie ba center ye de enu ni ama bi ni echire obi ma no ntumi sad number ni fama me bio na yen sorry number is 0241 09 39 3915 0241 09 3915 and 0549 20 da bia kam se yade bia wo so a wo de so yam kro pa wo so tumika bra wo akwaye ka se wada ko so da ye basa no odidi wonam o ye bibia enye o ye wa ye nkobesi o de bra fie ba center ye mo akwankyere papa wo kunu obi jare tumika ne bra wato asase ye dia tumika ne bra o ha bia da so bia se abo ni tanua bia hum dua bia o ba bra fie ba center tumi anyankopon de adom ye no de behwa mo se nyankopon wotumi e wa urade din mu nti amen apomode mapade eno ane hepa plus mixture Pavi plus mox hepa plus mixture etutu malaria na sekura Sweet darling.
my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busu mi pi ni menti ase me do. Tie, Hepa Plus mixer. Enye adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kra na ebeye wo nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafia ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wo so wo ye Hepa Plus wife na abua no. Hepa Plus mixer. Ma je aduro di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie dumienu nka ho. Our pharmacies na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wɔ. Wode biribi sie me daa. Oh, me. Ada minim. Deɛ mede sie wɔ ane sɛ, makɔtɔ Dawu 3 sister capsules. Ya ama nomo ama kane sisi a na mentimi nyina me naso no. Ɛsɛ metimi yateɛ nyinaa. Efiri na ekura yi. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ sabro so ama me. Na akɔso ya wonim. Sɛ ɛma ɛne mɛma nyinaa timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo yi a na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Sɛ nansan a na wo complain wapaso. Wo sisi ɛne adeɛ yi. Ebi na me de twitwi ya. Wuti si ye yo. Sɛ wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We die twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free say require mu. Enuom yenu enye na ɛwɔ pharmacies ɛne chemical shops dodo na mu. Hye no so sɛ aduro yi nyema apemfo abatan a wɔn ma wɔn manufo ne obi a onya mfinhyia dumienu. Bibia ni afrɛ 0244886437 and 02016871717. FDA agye adwadie nkratoɔ yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasum dia go future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire esikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye future life smart food beboa afeidie aye abusuan chemfa maltabella sogum wom enti irregularity sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esikyire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awa ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o mayimu crying. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehuban. Ora, bra. Debia. Sanopo, Erio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsuo. Efi kama wutimu, enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die yi bi. Nenso ankwesiaga, ba akokra de. Enkofo yi se akwesi buoso. Buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie yi, ono mu ane tu yo, emfi duduo nie, minya wo haubia. Otubo ho no ankasa, mechire bo ho drilling, oye pump installation, blowing, pump servicing, no haubia beba obo ho no, obesiesie nso ama okama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem free se, owo mfidi kama wode yadwuma. Wo kuma se ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, tachiman, ne doma, eho nyina ubehu won. Ahojo da aban heye. Koho sisi we di oponko penentem die je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sa wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve
Enfia duanan siani ena Sechedomase Community Bank PLC eni atena. Bank yabe suma manfo papa. Sefa account ben na opese obie. Na besia de me to me boase na me de wafam. Se wo mane sika na wo gisika fra manonia. Eye Sechedomase Community Bank PLC na me kanfo de ama wo. Wo ye kuani ope bosia aye okua. Ana se wo ya ba adwuma ni eye na ba fia ope besia. Ana se mo ye bodwa. Mon kam ho mom se ku na bosia bo ebeye mre. Se susu na wo tonko ade a oni ha okra. Afi wo smart loans wo mo adwo market free controller and accountant general department. Wo ye shenkani na opese oto wankasa wo ka. Otwi obi pragia opese onya wo de eya bobo ya na wo pa obema obesia amwato bi. Banki head office e wo Sechedomase Sanso na wo branch wo ho na obey Sechedomase dwano. Wadra e wo GPRTU Abrosan nchen pe. Kenya ase de MA school no nchen ho pe Kumase onsabekomo. Okọ Anwulaga e Jena Jusu ho obehu banki wo aboabo obey post office ho asonase kwan so pe. Otafo de Club 600 Dr. Muzu Junction Bompata Oben Boss FM Adum Kumase. Mosizongo nso behum awo second station ho a afi o mobilization centers ahodo okọ anyinesu a oben anyinesu nursing training school. Chechewerefo emfa omo aninche police station ho pe. Sanso na edidwan obehum mo health center ho. Fre 050-168-2737 and 050-161-7924. Sechedomase Community Bank PLC, a bank with a vision. Adepa ni kom hadie wonkwa na wonim adepa no piao unimme entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ami eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories bi te se batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan and electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus samikan se chrome had dear when you had the pahine no se me mochira kwantem na me ho preme Kumase hadie adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on a papa. Osia dan na nakwapenapo contractor 1 sano bia frame me na mesim patam ha nyina dan estate houses a ohuni eyemiu nanso mi problem ba ko pa ne se afi bia jese me plaza dan no masa penti eye car me pon de bia me hu de menye kra osia dan pa na wonte avglo bricks house fonka wo mo de wo mo house no eye bricks eye de London for you su na bia ya wo Ghana ha we no clean kwa na de aye wo hia plastering ya painting bia ye hia ne se wo dia hyehyɛ dan no eni akrachifo ya rekoto ache afei ne yebɛwe nampa no sɛ wo pɛ avglo nnwuma ne bia hwa kokonfa no teaching hospital ɔmo wo ne ho enua bia ne yɛde yɛyɛ abrantia sport e wa agogo ɛno nso saa na osia dan hotel kɛseɛ yɛ wayi gye ben CCC Royal Baron Hotel enua bia ne yɛde yɛyɛ o ɛne afoforo bebree aka I see osia dan sesei de Ghana ha Avglo Brick Styles and one bebre na yusu aso eni efo number na mame na me from say sie me je honkra eni efre 0244992928 eni esi say the Avglo di me champions in the bia enwano setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Okay, Arafoni adeshye yadamase. Ya koya yaba aha ye 102.9. Aha eye Otec. Asem Beba Dabi no wasugusu awutie enawie o heye live. Enade uba Facebook ne so ana YouTube ne so a Otec 102.9 FM. Dwumadie no edemu live. Enso wo ho join ya. Ode comment betum na yaje akan no kama sene tie enso ede amaw na wie Patrick Ajimai be hu se wa join show no from Tema osna na ya Krobea Asante na wie me monitor show no all the way from Tema
yankopɔn nhyira mo ɔnyɛ mo kɛse na ontutu mo anamɔ enso mfensi yie ɛya no asa ka ya hyɛ ne nso sɛ awurade fie herbal center Dr. Mankwa just gone by ɔno ne enne kɔbɔ nkɔbɔ no na ote de yɛsɛ yi a wanam ntuo ɛne de hia obetu atoa so ɔne ɔpanyini no bɛbɔ nkɔmɔ de wonti asie bia no ɔbɛkyerɛkyerɛ mu kama paa nso ɛde ama wo ɛna wiei okɔkronom bosie red park a ɛhɔ na abɛhu Dr. Mankwa ne number no ma mintim ma obio ɛyɛ 0241 09 3915 ɛna 0549 20 6633 unya fresa homa we ya Dr. Mankwa no abɛgye so ɔne obɛkasa ɔbɛkyerɛ nsɛm nso ama wo nso wanya wo honte ase ɛna ya Bolivia Enterprise nso okumase hasofo line alignment no ɔno ne multi home ene di animhwɛ aduanom ne adɔfo yɛ kan akwanya no aba ma wo ne sɛ wo yadeɛ bi a ada wo so akyɛ a wo de anante a ano yi ama no wo ne mpanyimfo nhia kyerɛ sɛ yɛwɔ nuane a ahoɔdenuro ahyɛ mu ma tontwom ya yɛde san yadeɛ ɛyɛ future life smart food sɛ nuane ɛna onipa dasani sɛ wunya bi na sɛ wudi a ɛboa wo ɛma wo yadeɛ no asetuo na wo hwɛ enuane yɛwɔ vitamins and minerals aduonu miɛnsa 23 ɛna wom yɛwɔ amino acids edunkono yɛwɔ omega 3 inulin selenium energy protein fiber ne nyinaa bi wɔ nuane mu enti yɛn yadeɛ yɛka ne sɛ oba bɛkyerɛ wo yadeɛ mu kyerɛ yɛn yɛbɛma wɔ aduane aduru a wobɛdi a ebema wasenya wa hoɔden bio yenuane no yɛwɔ future life zero yɛwɔ future life oats yɛwɔ future life protein yɛwɔ future life smart fiber ɛne ɔmo tabella oba sofula alignment a multi home hwɛni mu yɛwɔ ha yɛ number ɛyɛ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 ɛna we voltage real limited sa wode wo ho boye ne a onie yen ne betumi atu nsu papa ede amawo hwe mema nkwa nkyɛnfo nkotu nsuo mawo ɔdom bɛ ha wo wo be twe ani obɛhwɛ no efi nkoa ne yade nkoa na wode usika na ade akwa akoto nanso sa wo ma volta drill fo eba betu nsuo a enye nsuo kekewo eye nsupa volta drill limited se base yentu nsuo a yen na yewo enimdifo enimu nsuo tu yen na yewo mfidi a yede ye adwuma no na ye yiye yen na ye ba wo site a yehunu se ahai yetuni wa ha ebeboa wo ehwehwemu ma pese fata se ye yodo enti yen ye ba yemfa ho se hoya anwam yemfa ho se hoya nsuom hoya abuom ye betu adwamu akofom atwinso kroje ne ye de amawo wa mo bi nso abetu na problem aba ho a frɛ yen na ye mesiesie ne kama ye blowing ye pump insulation ye pump servicing any problem bi aba wo nsuo de hono volta drill limited ye besiesie di amawo kumasi ahodo da aban ene main office ne wo so obesunyan tachima ne do ma nyina nso a ye won krabata ha na de atienie oba Asante mampon a ye won krabata ha oba Kofiase mampon Kofiase a ye won krabata ha oba Jamase a ye won krabata ha oba Adwira Sechedumase eho nyina nso ye won krabata ho enti de hia ne se wo de wo bɛfrɛ yɛn baabi a wo fie wo wadwuma wo wasase wo Ghana ha yi nko ade ye betu nsuo edi amawo Volta Drill Limited ye number ne ye 0244 29 9520 0244 29 9520 and 0266 43 2210 unya fresa mawi ya Volta Drill Limited yabejo yo no bekasa na de wonti ase bia no yen ye bekyrim amonya honti ase na wie de fearsome 3 eye romi ensa na eye ebenage hebafo ene diaba idwaso enwoni ne hepa plus pavi plasmos de fearsome 3 senwei ene onipa dasani meton gidie mu da biara se eye naturally made to improve
your general well-being. Into nipa da sani a wutie me na yade bi etetew wako wabre ewo yade ne ho fa ho to Hepa Plus Pavi Plus so wate na beboa wo eduro wei ya yose emwa wu nipadua na ho den emenyina brane ena wie hwan na etie mi a stroke no dua yade yi bi na eha no hwan na ne de ye asikyire yade ana mu jabroso hwan na ne de srade adore na broso ya wo ye ne ho hwie nyeye obi de na tenka teko obi ayemre mpam obi nso infections na adokoro no a oje ne ho enye obi nso ni immune system ne kofom what you say dwene well-being ne ho sa wo dwene well-being ne ho a de aka nyina be yem faso de ama wo na ye Hepa Plus Pavi Plasmos ene eboa wo ewo sa akwan ne so ba bi eto nu obia no wo de bewuram na bedure de ye obia nsuo ye obia topa ye de obenya bia no ebeboa wo ye number ne ye 0542 778572 ena 059 1367898 unya fresa kuma wiya woni ebeneja ba afo bekasa na de wonti ase bia no ono mbe kiremu nso ede amawo na wi me kanfo Secheduma se Community Bank PLC enso de mawo onuadofo awutie mie akwanya no aba mawo ne sese wo pe bia ya wodi usika beto na enkonkoye emwa nan ekine bia fa ho to Secheduma se Community Bank PLC so wate enkrofo no onu ni madwuma de ntine se onu ba ye enfinhia duanan sianie and still counting 46 years plus onu ho ma asem yente won ho asemoni bia enti se wo ye oba ana bema wo ya ba adwuma yemi wo ya ankrankra adwuma yemi wa na wo ye wa adwuma wo pe baabi pa udu sika beto ana wanya sika mpofiri mu bi wo pese wo ye investment wo pe baabi a wo beye no ana wo ho akere wo bra wo ne edidwa wo ne ebetumi aboa wa ball besen a eye Secheduma se Community Bank PLC bebie corporate current account bebie ordinary current account bebie savings account ana wo ne ntususu biesusu account na tu susu de maye me bada achi account no de ye bie de mankwada no oto ne nkakra kragu akwada ni tisu wanyini no na ye bebre ye fixed deposit no interest rate ne ye kama ena money transfers ahodo no ye wasi union mobile money transfers interbank transfers USSD Momo Ghana Pay ni e-Swiss nyina no Secheduma se Community Bank PLC ye di huduma na woni ye didwa na se wo pe bosian so a eye yenia ene ye beboa ne abobi ye shares ni nso odwa so ba ko ye 10% wo to dodo a afina no chia ubenya dividends to 300 cedi ko wate ye main headquarters no e wo Secheduma se krum wo ba Secheduma se he ya nso a ye wo branch wa ha woko edura ye be GPLT for da no oba kwa abri Kenya ase a ye wa abrosan se ye ya oba angunaga ye wo jene dwom ho woko aboabo a ye wo post office no achi tafo ye ben club 600 anamo Federal School no oba adumu a ye wo boss FM achiri ho woko mozongwa ye wo second station enya no second station ene ye mobilization centers miensa ba ko wa nyinasu in the edura Secheduma se municipal ba ko wo chechewre in the Fijakwa Abre North ena ba konso wo edidwan in the Mampo municipal your number no eye 050 168 2737 afi 050 161 7924 Secheduma se Community Bank PLC se wode wo ho boye ne a nokre me se wo se ade nyina bedi aboa wo na ebewie yiye enso ede amawo ene Dawood Aba Hospital and the Dr. Dawood ono ne da no eni anom ne adofo se ode wo yade nante na wuchinchini na wunya nu yi a de ba so a obeka ne se afedi emewukura mengu yade ye no ani bekome eye mfa wano nka se abususem ni bi mesrew eye afa wo ho bata Dr. Dawood papa no osi dua ma yaresa enti wo ya Ghana ni de hye ana sa wo ya ma no ni kura na sebe wanya yade na wo yade no wodi akini a no ye bia ama no wakọ ba bia hota ama ne nkyere se ba bia sa na te brade onima duro ne ho
Dawood Aba Hospital papa ni maduro papa ni ti aduro kasa wode na duro kanwa ni hwehwe mu tofom na duro tofom a ubenyu ahoto wa stroke no dua yade aka wato ho amanfo sode nya asem ketoa wa wode ya abawo wa breu wunya binto naso obi ya api ono da ho no obi ya api ono da ho no wonko awa oboso kaskara ne da baabi brana papa ni nyehwehwe mu ma waduru nso benya bani bi ato naso se wode ya bema wa ye mrempam ana wonso de na wukura bra papa no obe pagya na gina so yire nche yamawo amoanyu ahoto wa wode ya fabroad ena etete wo wa wode ya koko sasabro ni ahotutuo Dawood Herbal Hospital ede na wi American fuma na mo amode ya sichire yade ani mojabroso no papa de wo hodu tatahwe enam yade no wako a enkwa obema waduru a wo be no mo ebeboa wo se wonso de ye ulcer ana prostate hawi bi no anya wo de bra ejeso krapa si wodane a enkane na Metro FM ni womu no si wo saa junction ne so se ya free saa dan ni mu si wo ne junction ne so wo de wusi saa junction ne so a bisa anantebra wanim kakra bi abrosan ubehu se Dawood Sambord no twetwere ho wurafie ho na wuwuram na wo ba ubenyu ahoto wodi free junction ne so ba ho no obekan adan be se num 1 2 3 4 5 bi pe no aduru ho number ne ye 0244 886437 0244 886437 and 020 168 1717 unya fresa homa we ya traditional Dr. Dawood beje so no be kasa de wonte ase no obechirim e de akyerew afei enje frebema no ka kire ne se na ya Krobea Asante person ne kasa ka kire no na afei fa ne mame arofo ababa wa Polina apedo onna ewo yanim ha na benua sosu ya wonum nyina ye benifo ena awurai owura ne maame aba besre no edi na free na wofo ho edi na free beni mam edi na baga na mayi mu kwabna ne ni aba ye ya bewo mamunan sebe wakoja aba ye ne mano de ato ne maame side e wo sisa achi ema awurai kire se emfie num no wahu se baabi e kono enye to wo ne last born no of a calendar and odi botire no tumi konya prototowo kono ngompotemo and wo hyehye one room and na watu akwa akotenem bema no eyi nani enkwada ne kura be ya afini akire nie bema ni mfi nkwada no enti mo de nasem abayenim ha ewo afidie iso oba o chance yese onhwe enkwada no hwan no abona mane da apacho na maame ne bra omo ka de omo so mo ne bakasa edi senie o maame ne de kwa afe ne bra de ne de bosomini ne bra de bosomini na ne maame nso de ne kwa afe nie na wo frɛ maame ne busa ne sɛ wo de asɛm to nanim ho reply to say umusa de bio na maame na nso ayi ska de ama sɛ bi agye fa hwɛ me na no mame on frɛ mo da na maame no wakɔ ne ho nso akɔ ka kyerɛ nsɛ maame wo na wo bɛ srɛ me wo beni ɛde me brɛ wo ba ne wo Ghana ha de enti wo bɛyi di yɛ mi maame ɛyɛ wakɔ bisa nsa asɛm ne da unko bisa nsa asɛm ne da na wo maame ne wo papa nso de no wo ma frɛ bɛɛma no ana ne maame na ka kyerɛ no pacho mo ye busua nti omo ntimi nka hwe nkyerɛ omo hwa mo na ye busua me maame ne bɛɛma ne maame wo maame ene bɛɛma ne maame ye busua eze busua ware ye na mo ware pacho tobo enti wo maame ne de ne bɛɛma ne maame ne soa ne bɛɛma ne maame pacho enti wo na naba na wo ware ni ne pacho enye sa na te o ware wo na naba pacho mo ware abusua ware on pacho ne ni fo mo ye ne sa mo mutumi ye ne sa pacho
enti wo de se be ma no se wagya wo kra wo de wonfa ho Papa chan menfa ho wonfa ho Papa chan adenti na wonfa ho so on na du free beni bai na sebe wa ba be gya wo akwantimfi se yi a adenti na wonfa ho Papa chan nya hwe on de on hwe ne ma no hwe ne ma wanya foforo family ne sa da bi wo be fa wo de ne sa chan on hwe ne ma no on hwe ne ma no why you wadwen sa de wo nware bie ma na Papa chan adai na sani ya otu odi ese usa okra sabe wan kan tirem so wo 30 se 9 you se ya nka menyini mi se nka mama wa broso a ye bi abe 20 something ka bi a 20 something am de be ma o enti usa so be ka se onware se de be ma ya ye winti na so onware bio chan Papa chan ni nsuo fa wa o kire se onum nsuo bio sani ya otu usa so be ka se onware bio na sa ko wunchie kuntunu hwan ya ana ompesa obeko beni David onko Pacha David obetna Ghana Pacha okay engine room tnase na afei yehu me hu se kwabna djubin wo krapa me hu se what testing message catch them say you know the guy no you're very calm and gentleman pa anso now you're calm and gentleman na sebe ribi say so wo hode a sebe enye ne kwan no o wakode de obi ba me age na free Benin de na bra wo Ghana ha wa first wine eye oba second wine enye oba sa tam na wo second wine na wo se enye oba no wosan toko so asan ni be wu tu ka ho eno so fa baako ena oyi baako man se enya oba wo se watu akọ fie ukọ udam sebe to de bia country fo bi ene me anwunafo mema oho kwan anwunafo mema ebinom efa so ware no etan krapa na ye wo anwunani be ma se wo hwe de wo de ne nyonko anwunani ba o wo mu nyina ya anwunafo o said entina first no ni na nanom enioma bi wo honom a o kape beka say tribalism but se wan hwe ya even wo no ankasa ne ho kra he akwani tumi boge ni hwe gem satam nam wo metro fm enyame nko ankam ni akwani koin satam papa bi wo ye doctor no ye adwuma o living waters sa papa na wo ni ke atwam eno ye yi na mesro na se kwa na nkwasi asem wo di no na ga ne ye gobe na ga ne ye gobe ga ne de enwoni ade asisuo na kwa akwa ne boge no ma frɛ ade ne hwegu ne ho ekwanya nwonafo ma bi fa so de ware no sebe etan nwonafo ma ni bia ware etan sabe de na ya branti ene dia go be show obo sabe na branti dia go be show obo se dia go ya isam sa o ya kokra mecho obo se ko yi sa o bi be show me one bro e bro cement 10 bags misro ni say eyin so ate obo efie ni ko ani won na ho de so ti o obo sabe me bo one bro sabe na wo kan de no ya branti e enka me bo amani boy no sabe ne de nene de akura ya nta ya ayu obi egu ani ma obo da bi still me gina so efie ni ko ani mu sa de ala wa ya melo me da so gina so obo anwonafo mema kwan ebinom fa so sebe mo a ebinom mo mpenkura hwe mo fa ma mo motriti ma mo buma mo motriti ma mo fa ma sebe mo amuhumpo mo motriti ma tantan la se ma ne de wo mo nya nipa mo sesa mo mu binom mo hwe wo ma wo ma ni atie se ne wo mo fa ma wo mo ye ma no sankofo ne so a wo mo nsa wo mo bro ma wo mo nhwe nkwala ne yiri tifie ne yiri ho tantan basa ne yiri tri ho fo ne sebe ntade bi a hye ne yiri pa ne ma no wo san de pe ma nipa boni ni
die suban fu suban tantan na e wanwona fo ma bi so saa no afa mi enkohwe se benua sosui saa no te ana so wonte saa jataba akra meka se frɛ be ma no mame akosi sɛ on peke on fa de call na asɛm no ba ye no ɛde anamɔ no watu afa ho ma mehu yo na me da se ye be cheti for ne amama kwa baba Asem Beba Dabi so na se ne jobin kan di enye sa na ne suban ne te ayo time on show I said on show kwala ne suban nye ayo na numa asem so te se ne suban na numa asem so nye bon ete sei right asem ne ba ye no say aya na ye wale asem ne kwala dia ye hwe wo fom pa eto yensa ye say ye be frɛ no ye frɛ no no chichiri mu chire no bisa me say girl be na de ba na me say Paulina na de ba na oni susu ana na so de susu Paulina no onim na busuafo no de ba radio so na numa asem no no okay na radio for the bit me aka na ware sama mana na sansem phone de nhwe ye na ya frɛ ni biom on kan kire yere ne se on fa nko abusua na so okay ade o ka kire so de aware sem ne ba ya na kire asem no mu se ne oba ne ba ya obo na mane no okay kire mu kire ne se na oba ne ka na se ne sitie ne pese ye ne ni hia na ye hwe nkwala no kwan ye be fa so a omu yi die no ebesie eno ne onu be yi ano ne sansem fun ya ono keka de kire nti o ka kire se my friend biem na on fa na so okay o Ghana ha ya no se no ni Ghana ha kam friend kamenya edi we ka kire ne se ate se Ghana ha ya ne josu ha ya no tia yate ye be ho na mo ebetu no se ya se ge ne nim ba bi oti nti ge ne mfa ye mra ho na ye me ka de pese ka kire no ono so betwen si okay yate ye dana se no ende kono ene se ye de afre na onfe nti ye na ni da ho ana wo tie nso nti ne se ma wo kan ye ni mate awra oso oye adwuma be we TV repair Osambo dish ewe ejuso zongo market ejuso zongo market na ene he eja kwa me kire mi ejuso zongo market no mo amonim juso so fi krom ne ba obesi wo nsanifa jongo janche ho si a ufufu suru kakra bi a market ni wona chiwa se su ya kana se minim ne shop onim ne shop market na chi se ya usi wo zongo junction ya na wa fo suru kakra bi baby onwe for taxi ni gina ho kakra bi na wa fa wonsa right ho tokro bi uwemu a okoma oba na bonitinku se wo fi bi akonongo so na ba obesi wo wo de akire me se wasi wo zongo junction no wo betra antika abo sai na wasi na chi ho no wo na uwemu a se sunu uwemu a ba bia ma na bo tonton mo ni anwa no na chi se ya ni container ni kese ye blue kiosk kese pa oye adwuma me kra bo me ma direct obi ama na koye ni TV order ese wonyeska ni shop oye adwuma pa oni madwuma so en won hwene ma no oni madwuma pa na hu na ahwe ya de ye kan umfa susu no se bia wo kan asem tantan ya se nji umfa susu no na so na numa asem bon okay edru ha abedwafo betena se na enawie yi metie abedwafo enum asem na sebe se nipa be hunu na obre ne ho ase na sebe obekasa na ye tantan de oye adwuma wu na wuni madwuma na onhwe wo ma ugidi se nkwala ne kora mpaye pabei ene on bebo ama wo empaye pabei ene on bebo ama wo enti krachi wa hwe ya na adwuma na ye gu ne begu be ma nso de uni adwuma wutiti se na ntwe ti eye adwuma no gu ne begu adwuma no eye gu ne begu kire se wo mammo mpaye pa emfa mawo sebe sanka wuni bimpo ena ubenya semode akande akire oba na
afinie enkwada nan sebe edafom anke ya fa pepa ho na sebe waye sebe saade wi ena na me kan na fo me binom asem no ebinie na fo me ma mo tesa mo sesam suban na nye ma hwe ya ye mu bi ebetu ye mafo sa nguna ni be ma pa de mfa bi nsi bi fie ma hwe ye mu bi sa futuo ni ebetu enye mu bi fa ma ye mbe ye hwe de ge wo ko fa ni free beni betna hwe ge se ne abaya we pa sebe wo hwe no se ne wo ti hoi pa na wo hwe ni yie de wo akohuri wa bonten ne tugugugu ayi legacy mu a ehye na wo so ne ho fefefe ne ade esa wo ho ka utua na sa aka no untumi mfa bi nso nya oba ni na ade wo se wo mpe na no problem wakọ se wafa wachi wabra wuni nyina so ade nti a o ma mienu nsew enti enya wo ma sa ne gina so de kasa ene enya wo ma ko ye die ni ne confirm mfama wo ana ge wo so ko fa na ti ma ne ko chew e na wo nka no kre ne mfa nkyere ye acho debi enti sa ba ma no ko ye die ni wo sa nkwala ne ho a wo wakuma mu no eye ne ma ana se enye ne ma ka kire mi ansa papa acho ene ma akofo obi ba betina Ghana ha na o mane bre sa ade nsamfo nipa bi se wudi bi koye ni nua ba se ne me ni aba na o ya ne sa no so obi nua ba de wudi kwa wuni nua mema wuni bi pa cho me obi bia no omo nso aka omo nkwa ho nkwa cho de bi omo ni ha wamuni ha na on fra mo ma ngoma koma ne first one ne second one bi anke be sheki no oba de achia me wa ha eja kwa me enso e wa ha but sisi ya no de mo ma me ni nkomo we mra na mabedwafo eberem awiai Dr. Louis ewa ha arofo papai eneda St. Louisa Herbal Center no na enye de di kanea St. Louisa fo mebo wondin ewa Asem Beba Dabi dwumadie yi so ena kakra nie mate wo no monka na St. Louisa fo ena na meka ede kyeremo sese ufri Kumase ena eba Tech Junction a ubesi wo biaye bia ye frɛ ho mazima no ba bia ebesi no Gwaya filling station abonta mienu bi ewo ho yesiwa ekwan a esane a ekɔ affordable housing no saa kwan no obefa so akɔ straight obekwa akɔtwa curve bi na wutwa na usa tisi sharp curve na no ho a ubehu se edan bi a Ghana flag esim ewo ho se fie na mu a ehwa ne St. Louisa Herbal Center na saso ye wei na me ka kire mo se onom no ye nananom tete kwane a ne nananom fa so de san yade first no me wo makokora bi se wokɔ na oba bi ya wo ya no akokora twetwa nnua no se ne odi betwiwo wode wo yire ne ade wo be massage wa ankasa be so de afi akokora nkyɛn no na otumi o se nipadua na sisim kama sada St. Louisa forte wom tumi di nsuo wom de sayade St. Louisa fo ben na muntie sa wode wo ho bo wone a wo yade a wode nante ye na wanya anu ye na hai ubenya anu ye kire se wom de heba no ene wom san de akupressure asanka ho amiamia no onim se enipa ye honam akwa no ba bia wode represent wo yensem ye nipadua ni mu ntini ebewie wo ye nam wo mo de saa miemia no ebe yaw ho adwuma
enti ye de heba bono ne ye de sa miemia acupressure no se tato na ye de deep tissue massage no ye de agbo no baby asase ye yusu nsuo de ye oni padua ne ho adwuma ma anyu ahoto no ya yo de sa de ama umpe we na apede doctor akwaba yeah open na ho to say nyankopon adumu very good yeah the nyankopon ya say na we o de wa be kan yensa yes St. Louisa Herbal Center and now we come ho asem kakra che introduce mo ho kire mate na me da say any matiefo nyina okay na sene wan kasa wo shaase na adwuma na kradem sene why you read that we dey medium fiafia ho keke very good and no medical dem na ma tuja because the way we adwuma na esen crofo timi e fa na ma no good there 0537 029 646 0537 029 464 464 yes okay be pacho muamuti I take the number again 0537 029 464 and your first number second number no second number is 0546 24 23 43 0546 24 23 43 St. Louisa Herbal and Acupressure Clinic. Okay. And ubu say bia acupressure no send na wakasa akire mu no. Ni nyina na say acupressure ni nyina na say ayaresa kwan bia ye wo ho no ma yemfa aduro na esa. Ba ye yusu nipa akwa na ye de sa. Ni nyina ye fa free onsem. Onem wanantu ani wachi na okon eho. Eho ne ye fa free. Na ye de yensa e de ye sa ade no. Ni nyina na say oba ade bo nipadua no. Or the nipa kwa ni na gu yensem especially yensem ene yanam de sisi form no it washa me se mbeto me na na enopa e kwafu ba enopa se no hyempaboa se ne nyina na ya pressure ya die bia ya da osu bia wo se wano maduru anoma bra no se utie mi a baby ese do ani kira ye St. Louisa Herbal Clinic acupressure na yemfa mfiri onsem no nam yememia onsem no nam no yemfa nsa ya die bia yes also deep tissue massage ne say massage pleasure say massage ye de when bi age na ye de ye wo no ene de nsa yare but deep tissue no de ene de sa yare ene na fa free wachi ni wanantu no ene so ntini bi e wo honom ya de bi e da osu bia ye de besa na ni tissue ni say de ya na samane eni kakra na say ensuo so ka ho de yusu ensuo ayenum ya ensuo ayenum ya de ka ho e de sa ya de onumu eno ni so e fa nware ensuo abenum ye okwa be fa so ya be mu anom no oba ye center ho no mu a e na afi so san susu dua bi fa na acacia wood no ka no wa nua ya onyankopɔ ma ande pam daka no e very scarce pa acacia wood yes e ho den e wo de ye de ye eno na no oba ye ho acacia wood no e wo de ye de ye en na ye be boa ya acupressure no de tell say acupressure wa utie mi ya pesa obenya stroke so washa ye no ma say nya 50 plus na adi ye ni ba na stroke ya nya adi na e common because time ya be say enopa na si form because of na si form na abosia na anwa ya na tese ebiebie ni ntini mu ni nyina ye ntini na say nsuo to wan kran asem obi ya kan say gota ni mu asisi ballers ewum entema nsuo ni ntimi nkọ enu ntini nya flood no moja na ya edi umwefu sane na entimi nkonkwa ya adwuma ema no enu asisi untini mu asisi enu nti unu mu kra na enu ntimi nkwa akwa ya adwuma ma to bi wono wose ma no maduru anoma ma me de Africa da mabre sane pa no onam hia wo de oso wono maduru anoma ma wa bre na ya de wa chini no baby esa oba St. Louisa Herbal Clinic and Acupressure Therapy na yembiebie onsem no nam yembiebie mu na yemfansa yare wa ompese obenya stroke acupressure therapy no prevention and a cure. Okay. Prevention no say no be animo no. Obebo ho ban say yade na enya wo acupressure no. Obebo ho ban say yade na enya wo deep tissue massage no. Obebo ho ban say yade na enya wo any water and acacia wood acupressure therapy. Enti no obo mo na hwe akira kwan ya beboa wa kire wo kwan ya fa so ya o mpese stroke benya wo enya wo. Sebe unkodi boni ma obi mu waduru obi mu odua na kofa obi de me mu odua de a na se ye honam ani pa se nkyerkyere de a kwa be fa so be kyerkyere wa ya untimi unya stroke no de
homa ye pa na wonya stroke so a wotie me wonya stroke obi anya stroke adamfo bi de onim ni bia otimi kasa ontimi nkasa a wonya stroke bia de bia sa do wani kire eye St. Louis Herbal Clinic na yemfa ye wadanse die bebrebe powerful acha de da from pa nansan chief uma bi oyadwuma Ministry of Interior na in fact ya na yes yade ya Ministry of Interior na yede ne ba ya ho na waye ketek hey anu odene hey na minim abusuafo no de ne kwa no makoyi na fa chese oni hwesofo nyame so ye na dom owo ye tini ba be ma ba ko ono biare ma me de ne ba Mr. St. Louis Herbal Clinic akuprocess therapy ye kan wasem no wa wo pe ba wa china pe ba pa o last stop no minim se wa no maduro bebrebe but imemia honsem no na mu da ememia wachi enka nkire wo se ye sade we boa ama wanya good ama wa kwa no etimesipi ama watimi sebe de boss wa wanya awon awokwa bodo bi ka say ye de che nchira na ye to wow yeah oh yes St. Louis Herbal Clinic mami asema mi kan yakopon adom oba ade na kasa na adom yes ohwa dwuma na oye prosipani Ministry of Interior na ya neglect no ya renti o no ska na san chese yakopon adom oba ye nchen 3 months ene otimi kasa otimi didi abosom mi yes obi a woda from team wow adasidia ye koso no enye easy na em say dachi bia ye ba ye be bo adanse St. Louis Herbal Clinic o ye be ma na say utie mi a because of entini na ye issue entini o say be ma so ye entini be ma bia ye entini ye so entini ene ye ho adwuma entini 777 predators ye be ma na entini bi na ba bo anu apie honom say eni mu anu but emu osisi a ema moja na obi aso nim say moja ene tima be ma sorry but moja say be ma ntimi sorry ye it means that entini moja ntimi entimi enko bema no yiye say if you team naba eti no St. Louis Herbal Clinic e bibie onsem no nem 77 previous man bia wanya 80 years 77 ka ja ko apon so on tiase you know e ja ne maso ade ne ba de se ne ade ye press ne ba ku mienu mi say ni bibia e be press I press ne ba ku mienu ana papa na ne ba ko press ne papa friend say ade na sorry you know ya na sometimes would be yesere but ye adwuma be ma say wo se wankasa wo hu di say wo be ma no wankasa wo mema ya ba fom a wonu maduro be wi asibia wo se emwa wa St. Louis Herbal Clinic acupressure therapy deep tissue massage acacia wood and water na yen fan count na hwese wacha 21 days say wo be ma na be so answer sorry ya na ta yen chia di omu ni say yade bia esa utie mi ona say titriti ona say titriti yankasa kasa uni ma de kro one medru say make sabi am one medru one because amafo be complain na manu medru na me medru enya obi kura to me say sani no ni na de ba na den pa me kasa me kira say sebe nye wadru na bi enya adwuma edu bi adwuma especially abibido de edu bi adwuma na so no wan kasa wasetim no abrabo na wo bo no untiri mo sisi ase nsisi ye unua ne a wudie ne kwan ya afa so ya wote wo untiri mo sisi ya tim bie ya unu na wo nom ne tim ye adwuma na enu nti wadru bi a wonum bia wo de kepu kosonadom baby akọ clinic bi akọ na akọ oji wadro ni via baby ese odi wani kire St. Louis Herbal Clinic and acupressure therapy na yemiemia wonsem no nem ne wanantu no wachi se na be yadro na wa wo nom no waje baby a wo nom no ebetima ye adwuma na wan sori amobra na madro mi adwuma be anya adwuma da bi acupressure therapy ye de bibi wonsem no nem se utie me onsa atititi untimi bibi wonsem na se ma ya ofri ayi ba se hwi ba o se ne nsa na eno kwa de ho de no a ho no a ya president ba ku me nsem no say eh doctor asa fe de me san bitimi come one am say yes eh ntini no emu asisi enti o kwan fa so wankasa wo with my press you but your techniques enti na eye me madwuma a wo ba me ho abetua me ka madidi no sa na te enti me sikiti nka nkyere wo me say wo tie mi a wa kiri bremo spinal cord abi si osisi achi okon wa chini akọ hospital akwa still e da so ho St. Louis Herbal Clinic acupressure therapy Otec maximum going filling station affordable road no so if you na Ghana flag sim no but mo dey hwe chi sabre na yemwa na yemfa on sound be miemia na bia untrimu ama moja edefo san me pa so utie mi so pressure ya dey bia nipa mu pressure nipa mu pressure and say utie pressure as unim dada send the pressure kuni pa no mesel se wo store wo fie na se wo za ba we bi e the pressure machine be si wo so or check on man 1 cedi se wo ska wo pa de anka chan Henry Ghana cedis pressure ekuni pa because of anya dia ya adwen ho nom mesel se wo pressure koso no mo pressure duro
koso na no mo pressure duro na omo ya na eya me mobo ene say otimi tena ho ma ye check ne pressure no 200 hey osono kra nya 200 o osono onya 200 na say lady bi ba ya na o say ne pressure no blah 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 whatever it is or call tech confanochi na 200 na odano say doctor ka chede wo oso wo cheche me no ka say me nkufi no say ai na me say ai no e fe nkufi akugu because onim de oba ya fa ho 200 Debbie. And I therapy, acupressure therapy, deep tissue massage, and issue. The man and binum yarn and just say, me, within 3 days, I was drop about 140. Wow. A powerful therapy. Not also Asia for no use, but don't forget some house we use that. But that's a any answer down come because it's only I say night in Nachi or the Jamachi, if you come a cheat out on science, in acupressure therapy. And the idea near the se utie me pacho ya dia ya ba ya obi aka se ateka aso na ona kokomu otu achi eno kwa de kokoman untini ni mu twetwon se ateka no a untini mu twetwon no St. Louisa Herbal Clinic ya tene te acupressure therapy tie me o se clinic na odu ho no ma o se clinic na yemia nipa nsem ne nan mu no emia nipa na chi ene na nantu no ene ne kon ho no ya de yensem ne sama de nsuo no nsuo de modi nkyerɛ o ba ena be hu nsukuro but nsuo ayenom a ya sama o san nsuo ni binom na ya de akasia wood dua na no wa ya pamadaka na ka ho ni bi no eno so ya de ka ho ne de ma therapy no ho na me ko affordable road no so maximum golf in tech kwana e affordable road na fie na Ghana flag sim no e ho na St. Louisa udru ho na Ghana flag nsi ho enye ho efie no Ghana flag sim enye ho okay diabetes esichire yade no esa yade bia ba mbobo yade bia asese e ho pa no kidney liver na de bakwa ani kra na se wani no eni so abisibisi wankasa eni yade de awo no de ho de yentimi enya ho hwe okay but so far as asi we so me say doctor say be operation panacha say o ma 3 months na utu kan aba okwa bo ho aba 3 months no awde o free one ma bra ho straight forward na yam wow onsa atiawe and they chat one na kokromoti side o baby e ho na wani point na yawo wow ye betwon kwan ya be fa so wani ube okay no you be surprised wow. St. Louisa Herbal Clinic and therapy no me pacho de o se wanu medura bra de o pedro so taka ho bi o ye de ne ye de on pedro ye be san ya de therapy ne be san ya de o pedro ye be san ma obi e na de on pe hwe crowd nsuo no bi so nkwa no pe nkwa na onnom ne ye nche no kwa fa so ni na hobi ya de bi etimisa na mum stroke de ya de bi ya de yawa na ebusia pawo me sell prevent it apart from unuani abedi ni kwa be transfer ye be chekere waka ho no bomodi ne to na wono hwe ne yemwo ne yemfa wuntini na nkasa emfa prevent stroke maw de wonya bisusu no wonya bia wanante abra o hwe ekira kwan St. Louisa Herbal Clinic na yentene te ema no yara mabobo so nyina no so woni mu bi a obi wankasa so na obi be ma de se na me kan na entin adwuma na ye ebi enu abekọ eno an St. Louisa Herbal Clinic yemfa acupressure therapy deep tissue massage akasia wood any ensuo wanwaso no mfa mawonom na yemfa akasia wood miemia wanantu ni osisi echi na osirachi ene onsem yemfa nsa ya de good obema me number no ya me pa cho etiefu amutie St. Louisa Herbal Center acupressure therapy ya ye ka ho asemi empanyimfo no onum nimude enti ye ka ye kan ahoma no fa na wo fa emfa nya kwadworo wo de ye usese ya no eno na frɛ kyerɛkyerɛm na ne mpanyimfo ni ho nkomo na wo no mo a mpa cha Dr. Sinamba ya na mane 0537 029 464 0537 029 464 and at 0562 sorry second number is 0546 24 23 43 0546 24 23 43 we were my last one but you want wa chiri pa onti kumase ya because of therapy na say it me short 3 days 4 days onti kumase ya na so that prepare baby amount okay o ba you be baby ya obeda kakra na be it me short 3 days 4 days business 1 week bi and wa onti kumase ya oti chiri pa no o ba enye problem kra boa ho bra na yemwa osa
ena obabo ahwa baso a oba ye hwa mesre oba sika esi kura wo 500 Ghana cedis okay oba kuta 500 Ghana cedis ena ye be san yade nyina oba boa ho 500 Ghana cedis oba boa ho 500 Ghana cedis ye be san yade bibia ye be bibia everything Nyangupo Ishamo out of Dr. Louis St. Louisa Herbal and Acupressure Center opanyini no na yatene nka no ye kan onipa awutie me de awo obefre number si mienu 0537 029 464 and 0546 24 2343 offer sa number si mienu a ye beje so odie si Otec Maxima Goya filling station anim ho fa kwan na ekwa affordable house no bra straight efie no a Ghana flag esimu no so oduru ono ye efie a Ghana flag esimu enye ho de Ghana flag esimu no ho na abeba na yaboa wo ama bibia nso aye kama aha ye 102.9 aha eye Otec ma confirm ye o Asem Beba Dabi dwumadie no na yegusu ye de mamu no na ewiei enkra abepom ene se otumfo se otu abebiu otekoko so wayi nana ama bonsu se omeye sante hima otoso dunum ewa asante mayimu enti otumfo selects nana ama bonsu as the 15th Queen Mother of the Asante Kingdom and a biemuno. That's it. My idea. And a demono. Enti nana yamwakwaba onkwaso nana no monson tawechi obo akra dem pia we ene de atagifo wa ene ya tedenne atagifo we ene ya tedenne adadem ye de atro de da good no na ye twen good se ye benya ye nana na obefa nana afia ko bi aso no good se obefa na so no is it de ye hwe animu bi o ye ayi kese no yeah I no ya na otumfo she batari kese but kalibi no say yi kese no ye sante hime afeni ebe ye kese no say no na ye hwe animu say we na twemu no de we hu no ne de ye be ye kese no so na ma otumfo so she batari kali kakraka bi no tie bi na ya na is a nimbramba kawo nai ya no wura pomu opia ye kopo kese ni mu no wo pie no you see I don't know okay said dot ye na amanfo no say na odi otumfo an she batakere kese adu na bi na nunu na no ti afeni ye be uza no ye mfra kobene okay uza otumfo wa mfra kobene okay enti ye ni duru ho a eso no ye ene so no dot ye no say de afi de mati bro meda senso arofo enti asemoda mprimprin abetum wo santimam ena mede amawo no na wiai Von Dak Beauty Shop ye wokumasi kejetia ye ben kejetia police station no ye shop number eye G1595 eha ene Von Dak Beauty Shop no ni awutie me mo akwaba e de ba Von Dak Beauty Shop ahai ene ye ka kire saloon owners barbers ene hairdressers say ahai mo number 1 shopper ade amuhia e wo mo mpotamu bia se wo ye saloon owner wo ye barber ana hairdresser de e ye nioma awuhia yen na ye de ne papa ya ne bo da fom ye de ma wo na mo amonso mo ton sa nioma ni bi ba bia wo benya papa na tu akoton eye Von Dak Beauty Shop ena mo amo pe ne nkronkron so atono ba bia mo benya papa no de ne bo da fom eye Von Dak Beauty Shop na hey sa wo ba ye wo hair dryers de boda ho wo ene standing ni nyina ye wo bi wa ha ye wo saloon trollers ye wo sinks
yawo relaxers bi te se mega growth share better any olive oil yawo plus nails accessories and UV lamps yawo acrylic ponders any liquids ahodo ni nyina Vondak beauty shop na ye yoni sei na ye de amao enti mpewe na apede o salon plug eye Vondak beauty shop aha na abeba ya de ohia wo salon ho o baba shop ho o hairdresser ni nneoma ehia no eya ye number nie freye na ne nkasa de wonti ase ne yemo awonkyeremu wate eye 059 892 6246 059 892 6246 and 0247 133 203 0247 133 203 unya fresa akoma we ya Vondak beauty shop for bejo so no bekasa de wonti ase ne be kyeremu so de amaw we grow fine herbal tonic enso eye aduro na eye digital herbal for na di grow fine yedu pai odom de aba wa wutie me na sebe tititi ya chew onsa ene wonan sebe oye adwumaden eja ho de awia mu de obre wadwuma ne so pa edu anadwo a wonsa ntumi na omoja awe na ase nakrakra wokoto ha no akoto ha wo bre pa edu awuhia ye grow fine herbal tonic e be sori anopa na honam nyina ye oboho mremre edu awuhia ye grow fine herbal tonic se wo ye oba nso na wo menstrual issue won sabuo mu no problem bi e wo hu bia no ye grow fine herbal tonic ene edu awunya bi e beboa wo oni adase ni se wo pa hoden mapa edu we necessary vitamins ya ehia ma oni padua na hoden ne wom enti obenum bi ama aboa wo adwumaden bi a wo ye a wo tutu sisi wo chepe wachiri bramo wapo ne wapo so ba bia ya wo ya wo je ho enye to grow fine ointment na no so me mfa ntwitwiw na abenyu ahoto ba bi eto no bia no okwa abenya grow fine no pa bi ya number ye 0244 59 6532 0244 59 65 32 eja kwa me akra benua sosu ya na adwuma wo ejusu zongo market jataba se ose onhwe ne ma no yemfa nko na busuafo ho wawo twa wo no enye radio so wawo twa wo no okay enye radio so mama amiensa yo akra me dase my chief bi na me ntia madam bi wose wo kira de wo Asante Mampo Suta ya friend adchie wo infantini nti babia wo bia no madam adchie okay okay pa class 2 okay chiane pa akra yen hwa de bi sei ye gi obi ade ye ni yi na ye nyense no wo pa ba ye yi ni atena no fa kwan bebre so ansa na ba ya ba bedu ho wo di kan kra be som ye nti mi gini ye se obi de kanfo ni se abaya yi wo subampa e na ma mi sa tu sa na mo no ba ye okofo obi ba firi beni e de na be sikrum ha e na wo twe enan se wa fo ma chinti na minimo se etimi hwe obi ani se we de wo seme nti wo nyame ba me se nka manfo bebre manya homa okroimo ne se ga obi anyi o because no uni je de ayiye sesuye ba ko ye first one there oyeme ba wo seme second one won seme onyeme ba third one wo seme oyeme ba fourth one won seme onyeme ba what you nya sase be na wo sa de we mu me se won fan susu no wo nya sabi nya sapa me nya so wo bi se wo huna ase wo sora bofo minnim se oni na wo se se nya radio si na be kana ye be kire no abo oni dua no nyame ne pra no abaya wodo bia o hwe from Konongo to Kumasi from Kumasi to Konongo oni mi reke room anka num na gunu so wono ka hunsia nti kokwa oba na kokwa ma nka ho na be hwe obo abaya titiri we onye oba fo da tie obotie wotie titiri bo wi bo tie ko je plot atitiri bo wi bo ko si one room nsa wodi hu bo sa ni bo ya ka de na be ba obe ko no na wanya obi a wo tete maniji anase fie na wosinu abaya wayo bi dem na didi o ni ko kotra mu bi no ene ko na me kotra fie
magya ni trimpo nyina no wo so se abaya nim ye radio so a ye be kyerɛ radio so tiri kasem ye o ha se bo ni bie wo ko fo hwe firi bani o na wo de na ba wo de na ba be tia na wo nan se mienu ye me ma mienu ye na mienu na onumuso na nyimom wo numuso na wo nyimom se wo hwe ya o edwo so na wo konkum se wo hwe ye pa me se edwo so ba onkom ana obi fo ni tv ko ma ana obi fo se be bom diko da ma me na ko wo nya bi abo hwe wo didi o enkra nan na oba na wo ye de video mo wo didi tabi ani di like dem oba na wo de wo ye de hwe nkra no o me de ko school na to ko tere be se mi wo ma na I wonder sa tere no ne matere no ho hwe o mo wai o mo nyini na we fo video de nti we de hwe o mo nyini o mbeba yes sir beba check what's a man sanding so sad no de ye ni subai ni subai no say nyatwem say o kaka na nimma yam simpati una o bla we de abrante we some like mo we so nyina se so am na ka no de wo zo go make to wo no wo fa alikasi ho e ba uro to ko no mu a ba da ni kios ni bu no ba bia tia yabu ba bia tia onu so na mi kan ko ni me bua ba bia tia atia ani won de wa ba pata bi no de ade black bia so se na mi kan se uti won ho se o si o so bo de ko da mo wa se so hare ma sika yo de ma na ko kempra en fa na duo biem se wo hwe ma wu gen me kika bi ma no mefu wa won nan wo timi hwe wo kika bi ma Mati, yeah. That is my city. Say, what a just so. Enti clutch we, Nasimi. Yes, sorry, free. Abaya Yasimi. Mefre Dove Supeninia or just so. Sure. Na se say no kan ye nyane busia asem ye nyane busia asem ye magewe e ma wo abusia ho bio ye ma ne mefre obra na wo ma lu bio waba hai ye be kire ne kwan so o se nye radio so ye be kire ne kwan oba de achi ame se wo ne kwasea ekokusi kire na se ukoyi ne nsono ekɔ ne to e de ma no se eye nam fakofia wo ye kwasea o waje no koduru fia obekwa akuhia nyansani ama na kire ne kwan so no ebu ne be medase se sie de o kan si tuei na me pese se obi tia on kan kire sasu se wonu so tia onti firi se asem kese ba frɛ ne nkra ensi so de adu no adu ba bi e hotro ndi se on pekasa ontutu mirika na womra na wonye ne ho se wante enya waresem na awurane de ba waresem na bia ye kana abusua ho na nya nkwada asem afidie na wo mu ni die no ena abusua ni ho wo diska koma abusua ni bia o meka se me diska koma abusua ni na ase abusua eduru nkwada asem abusua ni kan ye ye a eka ma ha ne sare nti no wo se wo ba na wo be kire wo so wo famu die efiri se mesusu se no die die di nkan na ya oba die toso na nya oba na okoba adwama wo no wo anya no wo san ne da san wo foforo wo san ne wo foforo no eno so die wo je die toso na so enya wa ne senka amamre bi ho ekumu a enka first one na ngangu because san ko ri bio first one nke beku first one no a wo eya adwama ba no enka beku endidie benti na wo se sa asem ekoso na fa producers mesramo ma mena nso yemfa ne ho nche no wono ne kofsere awura baide ne baaye free beni eni ka papa ne ba ne hwe ne kura no anka wo se obata ne go sori a enka 1 cedi na 2 cedi o de ma ne nananom wote ne nchen ya wo se o se nsuo ma no ne de na wo se ye na se wo free ho no a onsom ne bio no eno ne ya ono ndima ame no so ndima ame no fareka ho na se wo ma ama eno de emra no asan ye obusu e de ne beba wakofa na ba ye obusuani ye betimi amana di adanse ye se akwada ne nya oba e DNA na se koye enti koye DNA no koye DNA na nya wo dia na se wonhwe no a wodi bem dia wo bia no wo betumi aye enti se so ensam na ekoso no ba bia keka kɔ no hoto enti se won peka sa tutumirika na bra anya sa dia Ghana mara no enka busua
ene nka se we nya yi ye duduru buru mu akọ wa no kwaka se abusuafo ho ene wode wo mo asan ho aba ha wote ya udidi da akwadaa ne bede ne wadidi awura ide wonidi a wode anya hwe na nkwadaa ne nso se wo munyini a no mo ba na waka de ntira we ma kire wo bia amamere na abegina so se me man kwadaa ne sika na se nya me ma ana wo ba na kwobo adwaman a nkwadaa ne bewuwu ana se ebekume sade ya na ebinum amamere te no ebia dikan si first one na se nya wo de ano woni ne dai ono aduane ma wudi ye o ma ne sika hwe nkwadaa no enise nka ne wu ho a nka first one na nka second born no a woni ne mienu second born no ho na nka o se nka uwu enise wumu ya woni nyina so bia ehina so woni se wo de bra ne ko edi eni enya wo de afa na de o se ye wo de ano so okay akraye medase ababa nyabotre wase no oba no de ote sisachi ewa anraga ha no ono ye friend say ase ono obi a friend dada ote sisachi tacho no no adokuno ton se wenyi ni to wejai okay dada one oba susu abaye eye wabusia ni mpo na wo sebe abusia ware na wo kofa wabusia ni afri Benin de na bagana ha odi emfa ne se nka ba ye sebe enya oba kra ne ware no ene wo ye obusia ni na no abekere ne Ghana ha die asem no enti dada wo ne oba susu ene enkosi ukuada se mo ama abaye mo afa ne so ye kwasea odi kusie to no ene nsono no odi abafia abekire nyansafo ye betumefo aka kire ne se eye nsono enti awura nya ho abotre emfiri ne enkosi ukuada sisusu ama ye ne ebedi wanim ne akire okwa na wate mensu ha wate se kura watete maame jadwendwen no wate na ho fe na ginam na bo life pa efa gu ne so wate yenshia we kire ho and traditional Dr. Dawood and na woda and Dr. Dawood only panyini pa woda Dawood Herbal Hospital no and when ya feko e de aka onfie ho and ya wa woda doc yesre nyankopon ni hira yesre na ho bambo ne nkwa husan ene ni yinkyere se de fefefa a wusri o man nye sada happy birthday to you Dr. Dawood, God bless you. And now we Asasu Herbal Center for odomo edi kubi herbal powder no abano e wodwaso onipa da se ni se wunya bi na se oto na wu use a se wo ye bema ne mmereyɔ aba e wo mpamu a eyi ni free homa hoto obema na fon emu aye mmere oba na amwawo a untumi mmo adwuma kope kubi herbal powder pensio de anase kubi nsio wo de sabigum kanum nanom de make en obetemase ate oba Otec fi ha obinya bi bia eto no bia no ko okonu anya bia first for asamoa the number is 0244 166602 and 0243 505775 area mapon within the Krobea na Yaw Asante and engine room jataba otaya chihishe dwumadie nua de besome kwadwomo ono nso de content ane so enya ema munya ayehweye oba de chia me ne ya kwa me mote won kasabre ye sore so dwabrem is upnest yankopon kan ehunu nhiraye omo ayi ntutu ya na mo nsi ye yehowa ya adom ochina ye besen hia. Hear the trumpets call. The Lord God Almighty is gathering his people